Agnes Boadu, Afigya-ase Ɔyoko, ɔno wadwane no. Run away. Ima ɔno na ɔbɔ kona do, ɔno ɔde n'asɛm ba yɛ. Wa run away. Sɛ mmaa no, wɔn ba no ma bɛdi ntorɔ. Ne kwasɛm. Ti bɛrima no yɛ bɔɔdu sɛ ɔno nso bɛba no. Ɔkɔ. Ɔbaa no dwane. Ɔkɔ. Emmanuel Boadu, ɔno nso wɔ Kotei, Deduako. Kɔɔ. Ɔda in ahemfie. Ɛnɛ deɛ gya no asɔ saa. Ne kwasɛm. Ehia napkin o. Asɛm ketewa. Ehia towuro. Towuro ne egu yɛ kɔn ho. Sɛ Ghana Ghana diifo. Ne kwasɛm. Towuro gu yɛ kɔn ho. Bani akunku. Yo, Agya Yima, wo bi esuo esuo ɛwɔ Bible, Koran, Abifo kosua, kasaprɛko, hyena, bodua ne cross. Wopɛ deɛ he? Kyɛ mepɛ Bible. Kɔ he asɔre? Kɔ Pentecost. Yo, Youth. Arise and shine. Youth. Arise and shine. Youth no baako, woka rise and shine na baako wɔ hɔ. Hey papa, mɛkyerɛ no. Ɔmo nkɔ asɔre, ɔmo baa na ɔmo bɛdwira no mu, wate sɛ youth, arise and shine. Remember your creator now, deɛ ɛtɔ so mmienu no. Yɛ a mo nkɔ asɔre. Ai, na nyansa mfiti aseɛ ne Mali ɛgu sɛ bisa no. Nyana nyana ne wɔfo sɛ hwan aka kyerɛ. Agya yi ma, asɛm bɛn na ɛwɔ hɔ? Wo yere ne baeɛ. Asɛm bɛn a? My lady. Ma w'ano so, ma w'ano so. My lady. Ɔde wadaroma ɛyi ɔbaa yɛ ɛyi no ɛɛ Agnes Ofoli Buadu ɛyi Buadu. Wo yere no no. Ɛyɛ me yere no no. Nkɔlaa wɔ mu. Nkɔlaa nim. Mo wale mo anya sɛn? Yɛkɔ 7 years. Okay. Asɛm bɛn na aba? Relax. Obi ɛnyɛ wo hwee. Na gya sɛ wotwa ho. Relax na di nkɔmmɔ. Ne kwasɛm. Tension afa do. Asɛm a aba ne sɛ ɛm sɛ mmerɛ kakra bi ne sister bi firi mu ɛma yɛkɔ ayie ɛwɔ ɛhɔ Santase Ampetia. Na ɔno ofiri he? Ofiri Santase Ampetia na ne papa nso firi Afigyase Ɔyoko. Na wo nso ofiri he? Me nso mefiri Kokofu Aboɔso. Okay. Nti ɛyɛ dɛn? My lady, nti yɛkɔ ɛm sɛ ne pa ne ne ɔfa ne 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 sister ne firi mu no, ɛhɛn, yɛn nso so yɛnya yie wɔ yɛn so yɛ kurom. Ɛhɛn, nti no me ne abusuafoɔ no nso ɛntumi ama, nti me ne me namfoɔ na ɛkɔ ayie no. Nti ɛm sɛ yɛkɔɔyɛ no a, yɛkɔyɛ biribiara wieɛ no, ɛna me mepagyaa mu kakra, mpagyaa mu kakra no na ɔbaa no kɔɔ me namfoɔ no hɔ. Na before no na ɔbaa no adi nka ne ma kasa sɛ ne sister ba no a ne sister no a wafiri mu no, ɔpɛ sɛ ɔde ne ba no baako ɛba efie. Ɛna meka kyerɛ ne sɛ mesrɛ no, mempɛ problem, nti no akwaraa ne papa wɔ hɔ, nti ɔma ne papa no nyɛ dɛ ɛnhwɛ no. Na meka kyerɛ no, nti ɔkan ama mfa me ti angye, nti no Ɔno sɛ ne sister na wafiri mu ne ba. Ɛba. Eti mo nkɔgye no. Ya. Na mo mɛhwɛ no. Mpakyaa. Na akwaraa ne papa wu. Mpakyaa, wɔn wu yɛ ɔyɛ Wɔyɛ adwuma. adwuma. Mpakyaa. Ah, okay. Nti yɛ ɛm sɛ yɛkɔɔ ayie no, na sɛ me mepagya mu, mepagya mu kakra na ɔno no too me namfoɔ no anim, nti me namfoɔ no aka ho asɛm saa na mekyerɛ no sɛ mesrɛ wo, yɛbɛ yie, nti mo yɛnhwɛ no, yɛnyɛ dɛ yɛnyɛ ayie no na yɛnyɛ dɛ yɛnkɔ. Nti yɛyɛɛ no na akwaraa no nso so yɛ dɛ ɛɛba na yɛ sɛ ɛyɛ akwaraa ketekete a like ɔwɔ asɛ 2 years koraa ɔnyɛ nya afei na ɔrenante, ɛna ɔde no yɛɛ dɛ kyerɛ yɛn. Nti yɛn nso yɛhu sɛ na akwaraa no afei na ɔnante nketenkete na ɔnam hɔ. Nti boys ne kan ya na ɔmo yɛ sɛ ebi a ɛnam so na ebi a Nyankopɔn Nyame ahu mo mmɔbɔ. Ɛhɛn. Saa. Nti ɔmo kan na ɔmo kan saa na ɔmo convince me na me sɛ okay, mate. Nti ɛmi sɛ ɔmo ɔmo yɛ yɛ no wie no, yɛde yɛ bae. Nti ɛmi sɛ ne 2 weeks ɛna ɔmo nso bae. Ɔbae a, different person ɛna ɔde adi n'akyi a ɔde n'ayɛ dɛ aba. Akwaraa ketewa na ɔkaa sɛ ɔde ne bɛba. Ɔde ne Wagya bɛba ɔno no. asi hɔ ɛna wafa foforɔ. Mepa kyaa. Nti na ɔbaeɛ no anam ka sɛ, "Ah mama, na akora yi a wode no aka kyerɛ me sɛ wode ne ba no, Ɔno wɔ yi. Ɔno no wɔ yi kyenkyene a ɔso wɔ no?" Nam sɛ mepatɔ me sɛ ɔfa akora no kɔ. Ɔno sɛ ɔno Kyenkyene a ɛyɛ akora na adeɛ a wowɔ hu no, adeɛ a medwa no, asɛ ɔpray with your intelligence, asɛ wagyi mi mahunu sɛ adeɛ no ni, but ɔno de ade foforɔ. Nti no ɛbaeɛ no na mene ne ka yɛ sɛ wɔmfa no nkɔ to hɔ naa na ade kyeɛ na ɔde akora no kɔɔ sɛ ɔmo kɔ akɔka wɔn papa kuku ho asɛm. Ɔkɔɔyɛ, nti na me nso so yɛra mekɔyɛ adwuma wɔ Takwa na maba, mekɔyɛ adwuma wɔ bi Atakwa na maba saa. Nti no metena hɔ 2 weeks na wɔn nya man na meme gyaa hɔ nom yɛ dɛ ɛkɔ adwuma. Nti ɛmi sɛ ɔno no di Christmas wɔ ɛhɔnom na me nso me di Christmas wɔ hɔ. Nti no yɛn nyinaa yɛba bi, ɔno no di nka abae, ɛna yɛn nyinaa yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛhyiaeɛ. Nti yɛn nyinaa yɛba bɛhyiaeɛ no na mebaeɛ, mede sika kakra baeɛ, nti memaa no 8 million sɛ ɔmfa nto ne ho, na memaa no 3 million sɛ ɔmfa bi nkɔ fill gas. Nti no yɛkɔ kurom. ne meba nso mede me small boy bi a me ne no yɛ adwuma ɔsusu mu yɛ adwuma firi ɛhɔ nom yɛ dɛn ɛbae. Nti no yɛkɔtotɔ nneɛma na yɛde aba mebɔ no akɔnhoma ɛhɛn mebɔ no akɔnhoma yɛ no biribiara kamakama. Nti ɛbaa saa no na ɛɛ ɛm sɛ yɛtwa bɛyɛ almost 3 months 2 weeks nti me so mebaeɛ no mede sika no bi nso so totɔɔ cement ɛyɛ adwuma nti na akɔ akɔyɛ sɛ ahokyerɛ ayɛ dɛn aba. Ba ɔbaa no ɛnoa aduane ma menni. Ɔyɛ de adwuma. Me na mabie store ama no. Store na mebie no ne 50 pesos koraa anim. Ababaawa tuntum yi obɛgyina. Mepakyaa adeɛ bi a mayɛ biara no ɔmaa me sɛ ebi amfa nsɛ bi agye 1 million fa to cement da. Wobaeɛ a ɔmaa no 8 million too ne ho asan akɔ felefele gas. Yes. Wabie store ama no aduane kakra wɔn wabi ma woni no. Ah, store Enti na wadwane no. Store no koraa no menkɔ menkɔ hɔ nti amanfoɔ koraa anim sɛ ɛyɛ me dea. Nti no ɛmi sɛ menya adwuma menya adwuma no na deɛ yɛsi abɔ shop no so no ɛna mepaa ɛso. Saa bɔɔ so ɛna foforɔ. Mesa resume esi ɛkɛse nti mi sɛ mebɔ ka 8 mil 80 million nti mi sɛ gyina so ma madamfo baako ɔno nso so no me ne ne tu kaa ɛkɔfa nneɛma bɛyɛ 80 million ɛde bɛgu mu ɛna metotɔ ɛmo ne nneɛma sisi hɔ na me deɛ mekɔɔyɛ nti ɛhɔ nom a yɛyɛ adwuma naa nti mebaeɛ na store no mu ahwinhwan na busa ne sɛ na sika sɛ na wanya ayɛ dɛn ato hɔ nom na ɔsɛ 6 million ɛna meka sɛ okay ɛneɛ ɛna store no mu ahwinhwan saa na sika no Ɛyɛ deɛ store? Ɛyɛ provision store. Ɛhɛn. Nti mekɔ meyɛ sɛ me nso meyɛ dadeɛ de firi hɔnom baa sɛ nka ɔbɛhyehyɛ ɛyɛ no apples ne saa Nneɛma, nneɛma no woyɛ ayɛ. dɛ adwuma? Meyɛ electric welder. Nti mede firi Takwa na ɛyɛ dɛ de ba bɛhyehyɛ no hɔnom kamakama. Nti ɔno no me na mehwɛ no ɛnyɛ ɔno na ɛhwɛ me nti akɔ akɔyɛ sɛ baayɛ sɛ yɛyɛ adwuma no ɛyɛ contract nti sɛ nke bi a wɔanya bi anyɛ a bi a bɛyɛ 1 month nti wo Na ho me nyɛ nso de. Ɛhɛn nti me nso botae nti a me mede yɛ store no sɛ bi a daakye sɛ bi a menya me ho sɔto a memfiri obi nka sɛ ɔma me sika Na wo so Na me asɔpɔto nso me madidi. Kakra. Bama yaa Ɔma wo. akɔyɛ sɛ nneɛma nkɔ yi nti no ɛha me baa mempɛ sɛ ebi a ɛbɛyɛ abusua ɛyɛ no abusuasɛm ne adade no nti no magya nti ɛfiri sɛ mene no ware for 7 years no memfa ne ho asɛm kɔ abusuafoɔ biara hɔ no da nti ɛbaeɛ no ara na meyɛ no hu sɛ wasɔ bi a ne sister ne ba ne nsɛm akɔtɔ adwa no wabɛhyɛ dɛ no ɔmadi nti Wakɔfa akora no aba. Kɔfa akora no aba. Akora ketewa no. Akora no still sɛ meka sɛ ɔmfa no nkɔ no Wamfa no ankɔ. Nti na ɔwɔ hɔ na wakɔfa no aba nti Hey, ɛmɛ bi wɔ power o because na Abraham pa sɛbi yɛnum pa a yɛbɛka sɛ Nyame ehu yɛ mɔbɔ kakra no the way yɛ yɛ wa ahobrɛaseɛ no obuo sonko ma yɛ ku no mímí ku yà yɛ bo a meyɛ ne te sɛ ɔhene woba na eduru anɔpɛ sɛ na ɔbɛ ayi mi ɔba ho na me yale ɔfrɛ mi na mi sɛ mi bɛ tɛkyi ma ya mi sɛ mi bɛ home mɛyɛ adwuma saa opie ya na adwuma nwɛn ne si nhyɛ mɛyɛ adwuma saa baba na kyɛ sɛ ma ho dwo but mi hunu sɛ ɛyɛ ma sɛdeɛ ɛna mi hunu sɛ mi kun no ɛno na ɛma n'ani gye sɛ waware ɛnfa ho ne baabi a sɛbi Onyame de wo korɔ no bɛyɛ w'asɛdeɛ na me na ma no aduane na ma di na me kum na ɔde kɔm saa maa ne nyɛ ɔma abɛyifo no na mpa sɛ wodɔ bɛrima ho wote nka no wɔ wo yam ɛte sɛ wo ba wonya te nka sɛ bɛrima no wɔ ɔhohiahia mu a wote nka no bi ɛdɛn ɛma no tontumi ne di nyane da. Mmarima no bi wɔn yɛ wicked deɛ wɔde nam we apɔnkye hyew ano ne nneɛma wɔ abɔnten ɛneɛ wo noa di ɛma no wama wo hwe na berɛ yɛ asɛm a wɔka sɛ yɛ nokorɛ dea ɛdeɛ nti na ɛsɛ sɛ wotumi didi agya na deɛ ayɛ nokorɛ ne sɛ abusuafoɔ ɔbaa no na ɛde n'asɛm baa yɛ o bɛrima no yɛ waade sɛ ɔbɛba no ɛna ɔbaa no dwa ɔkɔ anɔpa yi a wɔyi fum bɛrima no baa yɛ apɛ na ɔbaa no sɛ ɔno ana de baa yɛ so Wɔyi ɔboa fum. ɛna wadwane ɔkɔ wadwane nti ɛ awerɛho mmarima papa ne nya papa Dabi. mmaa papa ne nya papa yo kasɛ nti yima no deɛ yɛyɛ no sɛ ti afei akwaraa no bi wɔ hɔnom a me yɛn mpa no a yɛda so no ɛno na ɔde akwaraa no to so na nka sɛ ade na student bed wɔ no momfa akwaraa no nyɛ dɛ ɛnto so nti na ama me bu afu na me ne no yɛ akasakasa ne ade ade nti ɛmaa me bu fui ɛma me koraa no mefa foam no baako kɔda yɛ hall hɔ no ɛhɛn nti no ɛbaa saa no ɛna meyɛ sɛ ɔmfa store no key no ma me mekɔyɛ mekɔyɛ adeɛ wɔ hɔ no nti mekɔɔ inside no a mekɔre check yɛ na yɛ sɛ yɛakyekyere sika ɛkɔ bi a bɛyɛ 25 million na ɛwɔ polythene bag mu na konko no nso so coins wɔ mu na susu bɔɔso bi nso so yɛ Esi dɛ hɔ. esi hɔ. 25 million. Obi ɔsi sika no sɛ 6,000 6 million no. Ɛyi Awurade Nyankopɔn. Nti me me yɛyɛ no na mefrɛ madamfo na mene no kɔfaa nneɛma ɛbaeɛ no, na mefrɛ no sɛ ɔmmra, mpɛ sɛ metu story na nneɛma bi sei na ɛyɛ dɛ ɛrekɔ so, ɛna mema no bɛdi adanseɛ na meyɛ dɛ metu mu. Nti mekɔɔ kaka kyerɛ no sɛ ne biribi ɛwɔ store mu hɔnom a, ɔnyɛ dɛ Wɔmɛyi. Wɔmɛyi. Ne kwan so ano. Ɛna ɔyɛ sɛ okay, ne ɔbɛyi. Nti ɔyiyi wieɛ no, na meka kyerɛ no sɛ mehia sɛ me ne n'abusuafoɔ ɛbɛtena ase. Nti meka kyerɛ me bra mo, ɛna ɔmo yɛ sɛ meme ne nka nyɛ dɛ ɛnkɔ na menkɔ tie deɛ ɛbɛsi bia no, mebɛka nkyerɛ wɔn. Nti mekɔeɛ no, ne papa abusuafoɔ nyinaa na yɛyɛ yɛhyiaeɛ ɛna yɛdi nkɔmmɔ ɛna Ɔbaa no mamfa no picture ama. Yɛka n'asɛm yi deɛ na agya Ghanafoɔ nso ahu no. Sɛ picture no kɔ. Abusuafoɔ, asɛm a yɛdi, ɔbaa no na ɛde n'asɛm baa yɛ o. Nokwasɛm. Ɔtee sɛ ne kun n'aba ha sɛ Papa yi a no wɔ ha no. Ɔno ɛna hɔn ɔsɛ da ne kun n'aba deɛ a ɔnkasa ɛna wadwane kɔ. Obetwa torɔ. Ɛtɔ da bi a, da bi a meka sɛ mmaa no a wɔn di kan ba ha no dodoɔ naa ntorɔ. Eti na me wɔn mpɛm asɛm no sɛ me deɛ woba a na me deɛ maka me no me nokorɛ yɛde bɛyɛ adwuma. Mmarima no ba no wɔn di fa a, obi nsuro. Dabi, oka. But ɔmaa ne ba koraa na point pay wɔ mu no bó sɛ ɔmo atwa nwura Agu so. Agu so na abɛhu ara Ah, ɛyɛ ɛyɛ pie. Nokwasɛm. Ɛmɛ bi adeɛ a ɔmo yɛ no ɛnyɛ bere a ayi ma wodeɛ Kasa. kasa. Nti no yɛ mekɔɔ hɔ, nti mekɔ abusuafoɔ no ɛhɔ nom ma yɛkɔsi nkonnwa na yɛkaeɛ. Nti ɛne yɛ abusuafoɔ no twi ɔba no anim paa Yo. sɛ ɔbaa no wabɔ me so no. Mekɔɔyɛ no, mamfa yɛ awale asɛm na ɛkɔɔyɛ, ɛyɛ adwuma asɛm ɛna mede kɔɔyɛ. Nti no ɛne ɔmo twi n'anim ka kyerɛ no sɛ, ah, na bɛrima no wayɛ store ama wo? Na wɔn sɛ aane. Ɛna ɔmo Bɛrima wayɛ store ama wo, tumi didi gya no. Wabɔ odwetire 50 million koraa. Ɛna ɔsɛ afei no ntumi nyɛ dɛ Ɛnya. ɛnkasa. Nti no ɔmo tu ɔmo ano gu no so saa na afei ɔkɔ kɔfefa nsɛm bi sɛ ah, na onim atete a wɔfa mu wɔ fie hɔnom ne ade ade so wɔ ho. Nti ɛbaa saa na yɛka wie na mesɛ gyina so sɛ mesrɛ no, akwaraa no nso mesrɛ ne papa wɔ hɔnom. Ɔmfa no nti nkɔ. Wɔmfa no nkɔ because ɔyɛ akwaraa no bɛɛ hɔ no, onya tam nyɛ dɛ ɛma me kɔ ebi wɔn fa edu anwummerɛ koraa na sɛ ɔkɔda hɔ nom ansa na ɔkɔda akwaraa no nkyɛn ansa na akwaraa no ada ansa na ɔba bɛda saa tam asɔ. Akora no nso nyɛ ketekete no na ɔde ne baa. Me koraa no, me small boy na me small boy na me me de ne baayɛ no, me Wo ka nso sɛ saa ɔba small boy no, ɔbaa akɔwo no takwa hɔ aka wo. Me patwɛ, ɔnyini, me ne na yɛ adwuma. Bɛwi ase. Nokwasɛm. Wobɛwu yɛtwa ataadeɛ ama nkwadaa yɛ ti ho torokatoroka ne yɛasa la yɛsɛ ne ɔbaa bi ɔne ne wo wɔ takwa ne ma no na ɛba no ɛhɔ apɛ na mesɛ yie no. Ɛhɔ a wobɛsɛ yi Ah, koraa. mɛhura si mfimfini ase, ɔsɔfo adwane ama abusua Obiara ne adwane. bɛ pulpit nyina bi. Mɛka funu no kora to fam. Ne kɔ so a. Nti no Wo nso wobɛgu m'anim ase a, me nso bɛgu funu Funu anim ase. anim ase. Na my lady, saa nkwadaa no nso ntaa no nkɔkɔɔ nkɔkɔɔ. Ai, na ɔma salai. Sɛ tete. Na abɔ nsa announcement ah, wohwɛ santene no atoɔ no a, Ɛbɛ na. Agya Kwasi atɔ ɔda akonnwa ne yere a ɔbaa ne takwa no, ɔbaa no Ɔno na aduru ma ha na yi. ɛba no wɔbrɛ me nim hɔ yi, wɔpɛ me piapia me seat, piapia me seat na mehuri si mfimfini sɛ na mesɛ wowɔ baa korɔ na Ɛne me ɛnam ne obi. Yɛ babla. Ɛyɛ wo. Ɔsɔ ne bo. Mese mɛka funu no ato fam ama sɛ ama Yɛbɛsi asi. ɛsamankɔma te fi. Ayi, ɛsi kura ni. Ai, ka to atwene, wagu m'anim ase, me so bɛgu fo anim ase. Nokwasɛm. Nyame mfa mma no mpare yɛ. Ɛmpare yɛ. Ami ami. Papa kasa. Nti my lady, nti no ɛhɔ no abusuafoɔ no sɔɔvoe ɛma biribiara yɛ kama. Nti no yɛsa ɛba. Ɛba adan mu hɔ. Yɛsa baayɛ no na still na deɛ ɛkɔ so no na ɛkɔ so. Nti ɛmi sɛ Woyɛ kɔ wo nso yi mɛ wobɛha dwene o. Mpakyɛw, meyi date bi aka asɛm akyerɛ wɔn daroma. Kasa, wo kasa nyɛ na wo yi. Aha, nti no 25 April ɛna meka kyerɛ ne sɛ mesrɛ no, mekɔ adwuma, memmra na ɔde akora no yɛ dɛ ɛkɔ. Nti ɔde akora no kɔ no, ɔde akora no ɛkɔɛ no, ɔkɔbɔɔ ne soa mama neɛ sɛ ne soa mo frɛ me ka kyerɛ me sɛ ɔbaa no aba sɛ mese ɔmɛma mɛpɛ adwuma. Ɛna mese daabi. Ɔmɛpɛ adwuma nyɛ dɛn? Ɔmɛpɛ adwuma. Ɛna mese daabi, akora no na mese ɔmfa no yɛ Ɔmfa dɛ no mmra. ɛnkɔ because mo ka kyerɛ me sɛ ɔde akora no kɔ a, memmra mɛyɛ dɛ mbie store no ma no ma no nyɛ adwuma. Nti ɔde akora no kɔ deɛ a, mebie no ama no abie store no ama no Na wabɛyɛ ayɛ n'adwuma. adwuma. Nti ɔno no nso sɛ ɔsɛ ɔde akora no bɛkɔ deɛ ɛneɛ ɛyɛ no ɔde akora no bɛkɔ no deɛ ɛneɛ Ɔno bɛkɔ. Ɛhɛn. Nti Hey. Nti my lady nti deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛɛ baeɛ no ɔyɛ fast ɛkɔpɛɛ nkora nkora nketenkete a asɛ KG international school bi a kyɛ sɛ wakɔ akɔnya adwuma yɛ dɛ wɔ hɔ. A ɔkyerɛ adeɛ. Ɛhɛn ɛna ɔkyerɛ adeɛ. Nti no yɛkɔɔ hɔ ɛ me ne m'abusuafoɔ no kɔɔ hɔnom no wɔn kyerɛɛ sɛ ɔbaa no ɔba asetena ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛyɛ dɛ Ɔbɛba bi ayo. Nti yes yɛ yɛ me ne m'abusuafoɔ saa kɔɔ second time second time kɔkan ɔbaa no wamma. Ɛna me deɛ mede ayɛ dɛ abɛtena me baabi. Ɔmpɛ ɔdɔ bi anim. Nti deɛ ɛtɔ so ɛɛ ɛtɔ so ɛmi sɛ 20 ɛɛ 19 July ɛna ɔbaayɛ. Ɔbaa no baayɛ. Ah 19 June ɛna ɔbaayɛ. Ɔbaayɛ no ɔso mbisa no kɔ so ɔso bɛfa akwaraa no yɛ dɛ nneɛma. Eduru anwummerɛ nso a mehwɛ sɛ na ne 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 nneɛma efi wura so ame. Esi hɔ. Na kyɛ sɛ. Na saa no ɔkɔɛ no wakɔdi sɛn? Ɔkɔɛ no mfa ne sɛ na ɔkɔ bɛyɛ almost 3 months. Yoo. Na ɔkɔ 3 months na wasaa de fi wura sɔm baako ɛhɔ na mefrɛ nti adeɛ kyeeɛ no ba Saturday nti adeɛ kyeeɛ no na mefrɛ ne Ɔne ne da. ne soa no mepakyaa. Kɔ sɔre kɔ wae wakɔhyɛ mu 3 months na ɔbaayɛ no a ɔsɛ ɔbɛfa ne nneɛma no nyinaa no woantumi ahyɛ wo ho so Dabi. wasan ne no akɔda. Deɛ kyɛ ne sɛ Ɛmɛ mu ama ba saa atwa bɛku mu 3 months no sɛ deɛ na ɔde aba Malady. sɛ deɛ na ɔde aba antumi antwɛn anadwo no ana akɔda Fim. ɛne so tafere wa òun ne oyera Ɔbɛtafere ne kɔ so ɔmo asɛm. sɛ sɛ deɛ bɔ ɔho Aye. nka sɛ wone no akɔda wie deɛ bɛbiem But ɛɛ bɛ ɛɛ ɛdeɛ bɛ bat bat bɛbiem ɛnti mo deɛ mo nni ahohyɛsoɔ kakra Deɛ paa bi. 3 months ɔbaa a wonya ne bɔne fa ne nneɛma kɔ waba woantumi ama adeɛ ankye so koraa hunu agenda a ɔde Ɔde baeɛ baeɛ. woapira akɔsi ne so ne no akɔda kasɛ Eyi wo sim. ɔnyini sim ɛ kradɔko nkora akɔdi awe nkyenam a wɔyi ne sim. Ɔno no ka kyerɛ me sɛ ɔbɛfa ɛɛ akwaraa no nneɛma na ɔbɛfa no na menim sɛ ɔba bɛfa ne nneɛma nti ahomakye na mehu sɛ ɔno nso afa ɔno no nneɛma a ɛɛ efi wura sɔn baako a ɔde kɔ nti metwa ne Ayo. picture ɛto me phone so nti adeɛ kye anɔpa no na mefrɛ ne nana ɛka ne soa no ka kyerɛ ne sɛ a mma akɔsu baa na ɔbaeɛ na meyɛ adwuma wɔ baabi nti no meka sɛ wɔntwɛn me nti no ɔbaeɛ no ɔso wabɛfa ade ɛɛ akwaraa no nneɛma obisaa no kwa so ɔbɛfa akwaraa no nneɛma baeɛ ɔbaeɛ no nso a ɔsɛ kɔ no ɔno nso asa afa ne nneɛma ayɛ dɛ aka ho a ɔde yɛ dɛ ɛɛba. Abɛyi so. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ abɛwie adwuma no. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔɔba no obisaa ne sɛ ɔɔba ɛɛ ɔɔba kuma me hɔnom anaa ɔka kyerɛ ne soa no sɛ daabi ɔmma me hɔ na adi nti na wayɛ dɛ waba hɔ no. Hwɛ. Asɛm a ne soa no yɛ dɛ ɛka kyerɛ me no. Ɔba no ɔka kyerɛ ɔm sɛ nyɛ wo koraa wo hɔ no wɔyɛ dɛn? Ɔɔba. Ei, Awurade. Nti mefrɛ no kaa saa asɛm no kyerɛ no na ne soa no ebusaa no ɛna ɔfrɛ me ɔfrɛ me a ɔka kyerɛ me sɛ na ma ɔfrɛ me a asɛm a ɔka kyerɛ me ne sɛ ɛna mafrɛ ne soa akeka nsɛm ayɛ de akyerɛ no, okay mate me pɛ sɛ mebu no kwasea ɔbɛkyerɛ me paa na meka sɛ ah wobɛkyerɛ me paa saa deɛ mayɛ wo dɛn ɛna Wo ne wobɛkyerɛ me. wasesa nneɛma kɔ mempam wo. Ɛhɛn, mempam wo because ɔyɛ fa wo nneɛma two times mempam wo nti nansɛn no wafrɛ me ɛtototo ma no ne adade nti me record bi wɔ me phone no so. Na ɔtoto ano sɛ deɛ? Asɛ like ɔfrɛ a asɛm a ɔka no yɛ na asɛ nyɛ asɛ ɔpɛ sɛ woka asɛm bi a asɛ ɛbɛyɛ ayi na akɔ akɔyɛ sɛ ɔde ɛno nti na ɔde yɛ dɛ ɛbaa ha nti na ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ ɔmo ma kwaeɛ a ɔbɛba ha no na ɔba ɔne akwa no ɛba na me sɛ mehia akwa no wɔ hɔ no. Na ɔno sɛ ɔware anaa wɔdi agorɔ? Ei. Nti den yɛwɔ hɔnom saa yɛyɛ adwuma ɛne ɛwɔ nti yɛankɔ baabi a ɛwɔ inside nti abɔntepono no na yɛatom yɛnte sɛ gwangwangwangwangwan gwangwangwangwangwan ne yɛnhu nipa korɔ nti ne yɛda hɔ na mesom ada ɛna mesom ɔbɔyɛ no nso ada nti yɛhwɛ sɛ obi ahwiri asi inside. Ɔbaa yi wahuri wall. Ɔhwiri wall no asi inside. Ɔbaa wahuri wall. Nti ɔhwiri inside no na yɛ sɛ doors na ɛwɔ no deɛ deɛ yɛn Ɔbaa Captain Planet. Na yɛn yɛntum. Ɔbaa Captain Planet huri wall. Wahuri esi. Nti no obie door no ewura ɛdan no inside hɔ no ɛna ɔyɛ sɛ ah na mo da hɔnom na wafrɛ mo saa mo yɛ dɛ mo mfi na ne buofu na ɔkasakasa sɛ bi a nkɛmɛ sɔ so na ayɛ dɛ ayɛ ntɔkwa ba ma anyɛ dɛ mamfi no nti no mamfi no ɛna ɔse ɛyi ɔbaa me hɔ na ɔne me wɔ nkɔmmɔ na me sɛ ah me ne me bla mo baayɛ no abusuafoɔ ka kyerɛ sɛ Yima ne korakora why? Ne korakora nyinaa ne sɛ ɔbaayɛ no ɔba bɛ video m'adwuma mu wɔ ne me shop hɔ nom nyinaa ɛna mewɔ no yɛde afrɛ me sɛ memmra ha. Te sɛ provisions no wabie. Mpakyɛ mammie, matom. Watom. Na seesei no abusuafoɔ no wɔn se deɛn? Obiara maa hɔ. Sɛ wɔn no yɛkɔ a wɔn se n'asɛm nyɛ dɛ no wɔmmra. Ɛna ɔno nso so ɔmma. Bra, Ba ɔba. tie, ɔbaa no wopɛ no sɛ wo yere a wopɛ no. Ka nokorɛ na yɛnhunu deɛ mmoa a ɛbɛboa wo. Ɔbaa no deɛ sɛ ɔde akwadaa no kɔ deɛ na sɛ ne ne papa ne papa kurom hɔnom na wakɔtena no. Sɛ ɔbɛba awale ase deɛ a, wo deɛ wompamo no. Mpamo no. Ba ɛsei kɔ no a ɔkɔ no nso deɛ ɛnyɛ wo na wokɔfa no sɛ ɔmmra. Mpakyɛ daabi, ɔno ara na ɛkɔ. Na yɛ a wobɔ no akɔnhoma. Mepakyɛ daabi, ɛno Sɛ awadeɛ no ɛno wu. deɛ ɛɛ dabi deɛ ɛkyɛ ne sɛ ɔrekɔ no ɔde sika kɔe ɛna store no nso a wayɛ nyinaa ɔno nso ɔnyɛ akonta bi anyɛ dɛ ɛmaa me ɛna deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔno no sɛ meme de sika ma no twɛ pɔni wɔ hɔnom a na yɛ sɛ meme foa deɛ ɔreyɛ no so. Nokorɛ. Nti ɛno nti na ɛma meme nyɛ dɛ mensa ne ne sika no. Ok. Yoo. Mepaakyɛw oo, ɔno ne ɔbaa a odi kan a wofaa no? Wonfaa ɔbaa da ho? Oh, mafa bi da ba ɔno deɛ ɔwɔ Canada. Ah, eti wei deɛ ɛm sɛ wodɔ wopɛ no paa. Oh, Nka nyɛ bɔne sɛ bɛrima bɛhyia ɔbaa na ɔbɛyi ɔdɔ adi. Awade a ɛba mpo nim no, ɛyɛ a na pressure ɛwom. Nti ka woanya bɛrima sei a sɛbe ɔmma wo pressure a ɔnha wo a, mobɛka abom. Na sɛbe ɔbaa kura adwemmɔne sei. Da biara meka wɔ me platform sɛ mmaa diifoɔ mo pa woɔ ebi tiri mu den ayɛmɔnyo ɔn bitterness wɔn di yia bebree nti obi mu yɛ wicked na me se asɛm no yɛse adanseɛ ni ho a yɛtwa bi sɛ yɛ yɛ abrɛ yi ba yɛ aga ani dwane yɛ no ɛna mu sɛ asɛm no wɔbɛka no wɔboa ɛna wɔadwane eti ma me deɛ afotuo a mede bɛma wɔn sɛ tena wo baabi. Seesei yɛn nyinaa yɛ adansefoɔ. Nti no, deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛna deɛ ɛtɔ so biom ne sɛ a ɔbaeɛ a ɔbɛhui a ɔvideoɛ ne sɛ, sika a me mede wuraa ne store no mu no nti no, mesan nyaa adwumafoɔ no, mamfa ansan ankɔ ɛ ɛ amfa ankɔwura ne store no mu. Daabi. Nti mede yɛ different store. Aha. Nti mayɛ store no awie a, na yɛgu hɔnom a Na yɛyɛ sɛ deɛ ɛwɔ sika adeɛ nti nti ɔbɛ video video ɔbɛ deɛ video sɛ eti ɔde deɛ ɔde ɔde ba bɛpere agyapadeɛ. Ɔno nso so me ne na adeɛ wagyaa no Mpatwɔ na ɔno ano ayɛ sɛ nneɛma kɔ. Eh, me ne no waleeɛ no nso nso no, saa tam a yɛwaleeɛ no, na ɔwɔ one plot wɔ Ɛdwo so. Na obi na na ɛyɛ so afuo. Ɛna me meka kyerɛɛ no sɛ, ɔmo yɛnkɔgye land no na nka yɛmfa nyɛ afuo. Ɔka kyerɛɛ me sɛ memma no nwɔ ɔno ara hɔ. Nti ɔkaa sɛ memma no Kyerɛ nwɔ sɛ ɔno for ara the no, mentumi mfa onset nyɛ no, afuo no. girl no hu wo sɛ asɛ wo dɔ no boro ne so ɛna ɔkyi mu saa. Ne picture no wɔ he? Ɔbaa Ne picture no yɛ nhunu ne yie. Captain Planet no. Wɔntumi antwa ne full picture bi na ayɛ nhuhu nti no ɛnyɛ yie. Ne picture no ɛm sɛ ɛ me phone no yɛ line ti no. Eti paapa yi ma yi afutuo a me deɛ mɛtumi de ama wo ne sɛ kɔtena wo baabi sɛdeɛ waka no afidi kɛseɛ so ama wiase nyinaa sɛ wo deɛ wonyaa no nka sɛbi wo sister firi mu na ne ba wɔ hɔ ne yɛpɛ sɛ yɛhwɛ no a ɛyɛ yɛ mmienu ne yɛtena ase na nteaseɛ ɛyɛ adwuma na ɛno no ɛnyɛ force sɛ deɛ wo so wode no bɛba koraa wofɛ no mma anaa ɔwɔ ba bi na ɔde ne tɛ na ɔde ne ba anaa normality anaa ɛyɛ ɔno ara ne ba ɛyɛ sister ne ba ɛne nipa ne nka ne gyaba asɛ wode tumi bi me wa nyɛ wo so sika na wode bɛhwɛ no Yɛkɔ koraa abusuafoɔ no koraa no ne wɔn ɔde wɔn bo afu wɔn ntena ase no wɔn sɛ kwa ɛne soa no sɛ kwa ɔde me fa so no ɛnyɛ Ɛyɛ wɔn tan. Ɛyɛ wɔn tan. Mepaakyɛw Nana Yima deɛ mɛtumi aka kyerɛ wo ano no sɛbi wote ɔnyɛ bɛɛma fon but wo dɔ na akɔdi no hɔ obiara ne deɛ wɔpɛ ah obɛgyina ha atuntum saa na ɛmsa atopa a wɔhim Ɛneɛ na ano ano ɔden. ɔden ɛti no kɔtena ase komm hwan a. Oh, Ah. nipa no waba na ɔkɔ ayɛ sɛ akɔfrɛ no ayɛ dɛ dama nso deɛ ɔgya abɔdwesɛ no abigye no so no ɔkyerɛ nyɛ sɛ nsɛm wura sɛ ɔdi n'ano Friday sɛ gross ɔde maame no Ah. sɛ yɛsi gross ebi twitwi toilet so Abigye, abigye. etimi kɔtɔ gross kɔkɔɔ saa Mɔle- mɔle de akasa. wɔne hɔ a na eyi so wa nam sɛ abigye no de aborɔ ne kwasasɛm de gross kɔkɔɔ saa toilet so ɛna yɛde yɛ clean ɛna As a producer mu a. Aye. Yɛbɛka ho asɛm akyerɛ Malady. Nipa no waba ɔno adwane deɛ wane wada agye ɛsa. Wokɔ fɔfɔ akɔfa akɔ nya fɔ so. Tiawa ne atwa so. Maame bi wɔ hɔ yɛ kurom akyem ɔda US aboduaba. Ɔte tiawa. Ne twa so. Asɛm bi ani hɔ. Tena baabi. Wo so wopɛ no a ɔba a wɔmla. Wekura Malady ma ne onya no. Ɔba a hwɛ n'abrabɔ no. Obi wɔ hɔnom a adeɛ biara second time biara ɔba na wenare. Ɔba na wenare. Eti wo deɛ ɔbaa yɛ ano ahaha w'ani na ano n'akɔda no. Wɔtafere tafere ano sɛ wɔwɔ no. Steady nneɛma kakra nsa. Ai kyekyere ara na fa bɔ ɔsram. Na wama ayɛ no da na woda. Wotumi da. Eti sɛ du time bi na ano watena wakyɛ na ɛntentam a. Na wa bɔkɔɔ na wɔm. Ɛdumi ha yɛ bi wɔ ha. Bɔkɔɔ na wɔm sɛ ɔbɛpɔ ɔbaa foforɔ a na wapɛ foforɔ because wompamo no. My lady mate me mpamo no. Ɛna ɔno asɛ ɔmla a ɔse ɔma ɔkɔ yɛ abosome sɛn ni. Ɔkɔ yɛ kɔ bɛyɛ almost 5 months. Adɛn ɔfa eti mo ne mo mo fira mo hyia no sɛ nyɛ yia. Sese no o mama kwae nti o mama kwae no ɔba sɛ nka mi mie store no ma na na nkɔ ɔmɛtena mɛtɔn ano na sɛ ɔhwɛ a ɔkɔ asan akɔ ah ɔnyɛ ɔnyɛ sɛ adwuma no video yɛ no already. O video yɛ no ɔbɛ video firi akɔ ɛyɛ hamile ɛnkosi aga ɛmɛɛma no mo nso mo yɛ nipa. 1 cedi kura ɔma ɛyi no ɔma mi 100 cedi kura sɛ mo maame no mo nso wɔ mo wae na sɛbisɛbi yɛsi baabi yɛ de kyɛ nufuo nti ɛna mo yɛ yɛ mo ho saa na me se sɛ yɛ yɛ ɔno na de n'asɛm baayɛ na ɔbaayɛ a wadwane no ɛkyerɛ sɛ odi fɔ eti wɔ animguaseɛ ɛna ɔde kɔ no tìmi deɛ mɛfo to a mede bɛma ano bosomi num deɛ is enough ma no bɛyɛ bosomi num nsa nka ho wɔn yi a wɔama abira fadeɛ bɔ yam na pɔ ɔbaa foforɔ na ɛwɔ ano na ɛgya sɛ ɔbɔ tiri nko no na ɛma anyɛ na ayi. Maledi mi da ase. Maledi mi da ase. Wɔde ho ase ta sɛ nkeka bi nkyerɛ wo. Abɔ dam ka sɛ mi yɛ nya. Maledi yɛ da ase. Maledi mi nua no no. Wɔyɛ nipa wɔyɛ bɛrima nkɔre mi nua no. Deɛ mɛka kyerɛ sɛ mo wadwen mmla adanyine dwene. Gya deɛ ɔkyɛkyɛ no. Bɛrima nim onyamfoɔ se tuntum sɛ yuo. Woma wo nipadua no anyina gya w'adwene. Gya nipadua no si hɔ na ma adwene no nyini nyɛ nipadua no na fa nante abrabɔ mu. Asɛ obi bɛ pɔɔse waku wo. Ɛdeɛ ne mɔnyɔmɔnyɔ no no. Yɛwɔle wɔ baa de ba fie bɛpa asomdwie. Yɛ ne yɛ tire. Ɛna obusa sɛdeɛ Maledi kaeɛ no, ɔbaa nimonyamfo Nyame ato ne nsam, ɛnso ɔkɔ fie a ɔda fam wɔ ne wura nim na obi a ɔnam fam ne kyɛre wote ɛwɔ sene baako. Ɛdeɛ sɛ hunu no no ma wadwene nyini ɛnɛ ɛnɛ ma wadwene nyini. Meda menka sɛ kɔgya awadeɛ na mmom wokɔ akɔgya no, menka saa, nanso wokɔ akɔgya no. Hwɛ nsɛm a kɔbɛka agu soɔ sɛ nka woamma a na ka bɛte wo fie ɛwɔ afidie no so kasɛm no kakra dɛ kɔka ntumi sɔre. Yɛakɔ wɔn abusuafoɔ no hɔnom tu. Masɛ gya abusua asɛm no ɛkɔ abusua mu yɛmiew ɔba yɛbɔ no dwetire na ɔba ntumi ma dwetire ɛnyina no saa ba no wɔyɛ ti pɔnkɔ soɔ baa yɛmfa yɛho ma no bio. Masa, ɔno nkoa ne agyapadeɛ taa na ayɛ bɔ anaa? Ɛyɛ ɔsono deɛ anasɛ akyekyedeɛ? Kyɛ deɛ ɔkaka no yi, pɛ w'adwene fa yɛ adwuma ɛne ɔbusua mfa ntra ase. Wo ne ne nwoeɛ. Ɛno koraa deɛ yɛnka no saa, nanso obi odidi a wɔmma obi nnie, saa nipa no yɛmfa no nka abusua ho. Woyi wo sika abie store ɛne mmerɛ yi mma dodoɔ sɛn ɛne ɛnyɛ mmarima mo abie store de ama wɔ mu ɛma. Yɛse spectre ɔbaa bi ɔbaa bi afrɛ wo sɛ ɔpɛ na woba YouTube a the way wɔn ka sɛ nice guy ɛso so asɛ ne ho wosowoso sɛ wamfa ɔbaa ntam o sɛ deɛ ba asɛm o because ɔbaa yi ɔbɛgyina sɛbi sɛbi obi mpaguo yɛ obi adi nti ɛna ɛgya obi nim de obi yi obi wɔ ne sister yi wɔn moro so koraa ɔho a nti woma ne gyimi saa no. Male ne ntimi deɛ deɛ mɛka kyɛn no woyɛ bɛrima fa anase fam ɔsi yɛ kɔ akyi onya na wobra sɛ wowɔ fa ɔmu nyina sɛ wɔgyimi sɛ wonyimi nanso wo nneɛma bi a woyɛ no kyɛ sɛ wɔgyimi ɛnyɛ gyimi mesrɛ wo akɔhyɛ mu atere ma so ɔba ne wɔba no asa na akɔ akɔda wamusa no hwee wamusa no hwee na wasa so no akɔda na wobie sɔ ɔnim ne secret point ɛno nti wɔyɛ no saa so ɔho n'ani so ebiri no noa no kɔkɔgye store no store no kɔhwɛ no bɛha wɔ asa store no tɔn tɔn store no fa yɛ wo deɛ no tɔn na afei dan na wote mu no sate sɛ wofiri mu wama kwan nti ɔba fa bɛsa so ba abɛdidi owia na ɔsa akɔ na wo nua bɛn mu obi wobɛyɛ ne sɛyi ɛbɛyɛ wo dɛ ne soa mu no Nyame nhyira ɔmo paa ne kɔsɛm ɔsɛ ɔmo nyinaa te bɔ ɛdeɛ akora no yɛ ne yɛ yes yes my lady eti mesrɛ wo ɛnkɔ ho bio ɛnkɔka ho asɛm ɛne ɔmo nkɔsi nkonya ɛne abusuani bi nsi nkonya fa ho adwene fa ho adwene pam ne firi ɔbrabɔ mu akora a wɔde ne ba wɔnte wase wɔmfa nidie ma wo wɔn adwene yɛ ɔma wo woka bi ɔnte aseɛ ɔsɛ ɔnkɔ akɔsɛm 3 months na ɔte hɔnom ɔsɛ ɔba ɔsa so ba ne ɔde akwa ne kɔ a na saa gyina tom next year abade saa wode fa no tena fie wɔbɛpɔɔse ho ma no asi my lady. N'abra mpata o ɛna yi ne mmra first way talk show ne mmra. Malady, meda ase pii, Nyame nhyira wo yie papapapapa. Judgement no ara na ade ato dwa no. Nti sɛ ɔbɛfa judgement no a ɛbɛboa no. Na my lady, yɛma mmaa bi nte aseɛ sɛ woware a, bra fam. Bra fam. Maame de wɔn sɛ ɛɛ akora yi a ne ho de awaregyaeɛ ba yi. Akora no wɔ papa. Ah, ne maame na awuo. Ne papa wɔ hɔ. Ne papa wɔ hɔ. Ne Ɛdeɛ papa nhyehyɛ ne mu no wui. no. Sɛ mpo ne papa no koraa so awu di a, ɛna wo wobɛsrɛ wo kunu. Ɛno yɛ kyɛw pa ɛne nkotosrɛ. Pentecost nteteɛ deɛ ɛyɛ o. Ɛyɛ o. Debia meka sɛ onipa bi ɔkɔɔ Sunday school no, me papa ɔmanhene Yaw Adu Boakye da bi ɔka ɔse bɛrima bi ɔkɔɔ Sunday school no, onyini no ɔdi bɔne koraa yɛ a ɔmu susu. Na wei no nyɛ me nwanwa ne Pentecostal background no ɛka ho. Hwan? Ɔbaa no ɔwɔ so sɛ hwan na ɛfrɛ no a? Dabi, deɛ ɔso ɔlɔvo no no. Deɛ ɔso ɔpɛ no no, ah, no deɛ ɛne no bɛkasa. Tiɛ. Hello. Wie yɛ bɛ. Good morning, my lady. Woyɛ police inspector? Mpacho, I'm a police inspector. Ɛwɔ fa he? Mpacho, me wɔ Oti region. Yɛfrɛ wo sɛn? Mpacho, baako mmienu nti mentumi fa me. Wode wo din yoo, na nka wo se me me bɛ yi w'ani gye ne ho? M'ani gye ne ho papa. Ah, bɛrima animuonyamfo se mepɛ, ɔmpa a me deɛ mepɛ. Hwɛ deɛ ɔde ayɛ twa wɔte akonnwa mu ɔno bɛrima no sɛ deɛ wadwodwo n'anim ɛ wote obi ma scholarship no ɔmpɛ ɛne ɔbaa da dɛn ɔbɛgyina ade korɔ de ayɛ wɔ so papa baa da dɛn ɔbɛgyina ɛnso ade korɔ de ayɛ wo so. Eti wo pɛ no anaasɛ ɔmpɛ no? Masa kasa Ɛyi ma yɛ nim. inspector no pɛ no anaa mpɛ no anaa mo bɛ mo bɛ didi mo ho nkɔmɔ akra. Bacha. Yɛn nye ne nɔmba ma wo. Yima na awɔ mfie sɛ yi. Mo 36 years. 36 inspector ɔwɔ 36 o na ɛbɛboa wo. Mpacho, I'm 33 years. Oh ɛne afa. Mepakyɛw yɛde wo number ɛma no why? Muni mo ho nkɔmmɔ na obi num baabi a mmoa bɛpue afiri aba na ɔbaa yɛ a wei de wate nturu mu ahwɛ anyɛ deɛ ɔbɛtumi aba ama afoforɔ me ana mama afoforɔ obi antumi yam ama afoforɔ mmarima no nso wɔn hia wɔn hia asomdwoe mesi ɛnɛ wɔbaa bi ɔso wɔn nware na mo me ma mmarima mo yɛ mo asɛdeɛ na wɔn nso wɔn nwaa no. Me ara mɛgyina mu apɛ bi ama mo agugu awadeɛ no. Mmarima bia nso a mo nso mmaayewa no abɔ bɔsoɔ sɛ wɔn ne mo bɛtena na mo nso mobɛdi wɔn kwaseasɛm. Yɛbɛbɔ mpaeɛ bɔne ama stroke akyekye mo. Woba na sei ɛna mode bɛba na mobɛtena dɛm a yɛdi mo ani yɛdi mo ani ama mo asu. Ai Eti me se, na adɛn na asɛ wayɛ kuntaa wo mpɛ ɛno adi asɛm a. Why? Hey, inspector muya. Na aka sa bi jeru watwa wala sange so awale anko anyi. Sa kwa no kwa ba ba ka kyerɛ wo. Abra pa blem blem ne. Yɛ hu o. Na sɛ ka bigye bɛfa no deɛ. Na adɛn sɛ abigye no ɔno yɛ yɛ show yi mu ano no ɔdi nyaa ne yere. Masɛ Ɛwaka. Ah, yɛsɛ ɔde anya ɔbaa pa gyamfu ya. Fatɔ so nda. Amansi ahwene pa ɔbaa pa gyamfu ya. Amadu gyamfu ya. Ayi. Ayi. Eti kɔ no abɛka fa wae. Abra mpa blem. Malady, Eh, me nua bɛɛma meka kyerɛ no sɛ ɔnyɛ n'adwene sɛ wanyini. Ɔma n'adwene nyini. Malady, hwɛ, nnipa sɛ wote hɔ nom na nneɛma nkɔ yie a, wohu. 7 years no ɔntumi mmɛka sɛ yɛ ɛnaano yi ara a akwadaa bi baa mu na ɛde saa adeɛ wei akɔ so. Na bi a bɔ na ɔmmɔ n'abusuafoɔ amaneɛ. Krakye, sɛ wosuro awaregyaeɛ a, Wonnya aware pa. Sɛ ɔbarima n'ano asɛm bi a na yɛka ɔbaa a waware, mhm. ɔte aware ase o dada, na ɔne barima foforɔ yɛ video sex. Wei. Otwitwa n'adagya de sɛnde barima foforɔ. Mhm. Ɔte awareɛ no ho o. Na me me nua barima na me ngu awadeɛ no. Wobɛgu no. Me me ɛ me mu ɔsɔfo bi a mɛka sɛ nyɛ hwee da. Gyaa no. Kɔ ne baabi. Kɔ ne baabi. Hwɛ. Wɔbɛku sunsum. Ɔbɛku. Ɛkɔ na meka kyerɛ wo. Eti my lady, deɛ yɛka kyerɛ aberanteɛ yi sɛ wɔnyae saa nkwa nkwaseasɛm no. Yɛma ne nkɔ ne yɛaka no n'akyi. Wɔnya saa nsɛmhu no no, ma w'adwene nyini. Ma ne nyini. Awadeɛ yi de adeɛ a, ɛyɛ deɛn? Nneɛma a ɛkɔ so ɛfiri ahyɛaseɛ, mɛka akyerɛ wo plain sɛ firi ahyɛaseɛ na nneɛma nkɔ yie. Ɛnyɛ akwadaa no baa mo ntam no nko ara. Eti masa, asɔre deɛ wokɔ. But mma nsɔw no nkyekyere wo na wo ti mfa nkɔhyɛ gya mu mɛwu. Abaayewa yi wo ne ne nneɛma a wo ne ne yɛ nyina, nkɔm a wodie Ɛmɛ nyinaa mu no, wɔ ɛbrɛ ma na ne mo sɛ brɛ ɛteam. ɛpɛ deɛ wɔn de bɛbɛ fie na mo ne mo mo mma ne mo mo adie. Ɔn sɛ Ebi mo adwene no wobɛka sɛ crazy crazy na egu n'adwene mu. Awuraa yi bae ma ne de ɔbaa bɛduruu fiada ɛna mefaa telefon frɛ aberanteɛ yi ɛna ɔse ɔbɛma me ne ne bra akasa na ɔma ba. Saturday kora sɛ mo Mo a frɛ. mo bu sɛ ɛlɛ ɛlɛ wedding deɛ boy no adwane. Ɔnso adwane. Ah boy no ɛhwɛ nkure mu. Ɛlɛ no wohwɛ asɛ wabu dɔ. Wafra fra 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 fra. Isaac ɛ disappoint ɛlɛ. Ade hɔn. Ɔsɛ ɔbɛgye ne sika ɔbɛgye ne kɛɛ sika. Ɔsɛ. N'abra pa mi nfa mi nfa wei ɛta mi. Eti malady deɛ. Deɛ Ebi ano asa aba mu. Deɛ meka ne sɛ aberante ɔma n'adwene nyini. Nokwasɛm. Na onyaa saa nneɛma no a ɔyɛ no. Ɛ aha nyɛ wo a. Kevin Baabi ma ne bɛgye wo. Sɛ sɛ chief inspector oti region na ɔwɔ. Romeo mu nyinaa wɔn nya nkɔmɔ ani bɛgye. Nanso yɛ sɛ nyame ado wo na abɛsiw so. Wɔte deɛ meka no ase. Wo na aba abɛsiw so. Eti fa. Bɛnyɛ sɛ gyaa wo yere nanso no gyaa no. Dase. Dawood yɛnkɔ ɛ. Yima, ti ɛno ano no, IBJ fa number no ma no, why? Na mo nkasa. Baabi a yɛ, ebi kura ɔte sɛ obi ama scholarship, obetu mirika sesa ne nneɛma. Ɔmma kora yɛ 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 gyagya no ma no nkɔ do. Yo, na mo w'ani nyɛ den. Gya wo trousers. Kaa no aka adi m'akyi. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me, Nana Kay. Mekura Schnapp. Mekuta Schnapp. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Nananom mmoa me. Nananom mmoa me. Ɔda. Paapa asɛm bɛn na ade abɛda yɛ? Anɔpa yi deɛ m'asɛm bɔkɔɔ. Ɛyɛ me Nana Kay. Mefiri Bokurom. Na aberanteɛ a yɛfrɛ no Kwadwo Appiah, ɔwɔ Brɛman UGC, New Road no, ɔde yɛn fa kwan bi so a yɛdwen ho a yɛnte aseɛ. Na ɛsɛ sɛ yɛde ba Ahemfie TV na abadwafoɔ tumi boa yɛn. Asɛm bɛn na ɔde ha Nea wo? ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ, efie a ɔte mu no, ɛnyɛ ne dea. Ɔyɛ barima a ɔbɛwareeɛ. Yawa da a ɛba yi ne nnawɔtwe mmienu, na ababaawa baako te fie hɔ, ɔne ne kunu. Yɛfrɛ no Osaa. Ne kunu nso de Yima. Nti ababaawa no repii no, ohuu sɛ Kwadwo Apea gyina fie no mfimfini a ɔrebɔ dua. Na ɔno na waba Salome no. Ae, ɔrebɔ dua no. Efie no, ɔbaa no a Kwadwo Apea no abɛwale no, ɛyɛ ne deɛ ne fie. Ɛyɛ efie wura ne nua baa. Ɛna wama no abɛtena hɔ. Ɛna kyerɛ sɛ ɔne ne kunu baeɛ. Wɔn nyɛ wɔn na ɛma no kɔdɔ, ɔno ara na ɛde ne pɛ. O dabi sɛ ne yere wɔ hɔ deɛ ɔntumi nfa ne pɛ mma. Ɛɛ ɔde ne pɛ sɛ nyɛ ɔno ne yere na. Ɔbaa ne okunu no nyinaa de wɔn pɛ ɛna akɔ akɔtena fie hɔ ɛfa agyapadeɛ no. Nti adanseɛ a. Owura yi na ɛbɔ dua yi. Ɛɛ na wɔbɔ dua no. Nti ɛnam saa ara ababaawa no frɛɛ me na mese deɛ na ɛdi adanseɛ. Na ɔsɛ wɔbɔ dua sɛ deɛ. Aa wɔbɔ dua sɛ Yima Opoku ɛne ne yere Osaa no ntu wɔn wɔn nɛ nan. Wɔn antu a, nsuo no nku wɔn na ɛmfa wɔn mma no ase. Ah! Ɔno nso ɔyɛ barima a ɔbɛwale, agyapadeɛ no nso ɛnyɛ ne dea. Na efiewura no, wɔde ahyɛ wɔn nsa sɛ wɔyɛ caretakers. Efiewura no, me na wɔde ahyɛ me nsa. Wo na yɛde fie no ahyɛ wo Me na nsa. yɛde fie no ahyɛ me nsa. Eti nipa no ɔbɛha adan no, ɔbɛha wɔ wo nsam. Ɔha no wɔ me me nsam. Na afei wei no, ne dua bɔ no asɛ ne sɛn? Ɛno na mepɛ sɛ abadwafoɔ tena ase na ne ti a ɔde bɔɔ dua no, Obeyi ne ho ano. Mmom wiase paa. Wɔama wɔn nne nan. Nne nan no nso a. 4 days. 4 days. Yɛatu ho anammɔn abɔ mpanimfoɔ amaneɛ. Mpanimfoɔ frɛ na wɔagye atom sɛ dua no deɛ wɔabɔ, nanso wɔnnane nnɛ nnane kyena, gye sɛ wɔtu fi hɔ. Ei! Na efiewura no ankasa sɛ sɛn? Efiewura no nso so. Ɛna wonhu nea wɔka a yɛde aba mpanimfoɔ anim. Ɛn sɛ deɛ sɛ deɛ sɛ deɛ sɛ fiewura no ɛne deɛ brɛ brɛ yie sɛ wɔpene so. Wɔmpene so fiewura no sɛ ɔni ha ɛna ɔde ahyɛ me nsa. Na ɔni ha sɛ wate mo mmɔ no amaneɛ. Yɛabɔ no amaneɛ. Mobɔ no amaneɛ ɔse deɛ. Yɛabɔ no amaneɛ na ɔde ahyɛ me nsa sɛ mentu ho anammɔn ma no. Ɛn na wei deɛ brɛ asɛ nkɛnoa no sɛ mokɔ samaa no na ne nsomankɔ ahe ɔmeboa ne yɛfrɛ no na ade koro nti a Obi abɛha dan na nya wo na wode dan ne ha no na wɔbɔ ne dua 4 days de ne mma da ase no sɛ na wabɛkyerɛ mu mebɔ adan abra pa ɔse deɛ gyi na ɔbɔ ɔmu dua. Ɔnni botaeɛ bi adeɛ kyeeɛ koraa ɔsan ka kyerɛ wɔn sɛ watɔ kosua crate ɔbɛbɔ ɔmu dua kɔpem sɛ Yɛmmɔ dua kwa ɛdeɛn na asi ɛsɛ moma yɛhunu asɛm no Ɔse wɔn ntu fie hɔ efie no nso ɔnyɛ ne dea. Ɛdeɛn nti na ɔse wɔn ntu? Ɔse wɔn ntu na wɔn bɛha dan no ɔna ɛdi wɔn anim wɔn bɛha yɛn. Na ayɛ dɛn? Nti wɔn ntu. Ai, me de asɛm bi sɛ me hu akyire ho anim. Na efi. Obi ntumi nsɔre ase okɔbɔ obi dua kwa. Ɛgye sɛ biribi asi. Ah, nti sɛ ne yɛfrɛ no a na ɔbɛhu ne nti a ɔrebɔ dua no. Eh, Albert ma frɛ no. Sɛ ɛnɛ ɔmɔ ɔmɔ nɛ na nsuo bɛyɛ ne nsuo bɛyɛ na ɔde abɔ dua no. Antoa. Na ɔde bɔɔɛ. Ahiafo ne akakabensɛm. Wɔn afrɛ no antoa ama no akɔ. Wagye atom, ɔse dua no deɛ ɔnnane nnɛ nnane kyena. Gye sɛ wɔn firi fie. Ɔno saa deɛ a nsuo no nku ɔne ne kunu mfa wɔn mma no ase. Na saa na nsuo kum nipa? Dabi. Ah. Difoɔ brɛ nam deɛ. My lady, ahiafoɔ binom ayɛ akakabensɛm too much. Wowu te obi fie, ɛna wodi obi koraa anim amena abɛtena fie hɔ nom a, ɛnyɛ wo na wogyee sika no. Kyerɛ na wokyerɛɛ nnipa no sɛ ɛdan wɔ fie hɔ. Eti wɔn na mɛtena bi. Ɛna nnipa nso aba abɛtena bi. Eti ɛdeɛ na esi na mi deɛ mesusu sɛ biribi ne ne wɔn wɔ bi ntam adesɛdeɛ bi ɛna wɔn ntumi nka because ɛnyɛ yi sɛ sɛ okay wama me kwan ma abɛtena fie ɛnam wo so mehu sɛ ɛdan wɔ ha makɔ ha da metua ka ɛnyɛ wo da ɛnyɛ na agye sika no ɛdi na ɛbɛsie sɛ meyi kɔbɔ dua sɛ ne ɛtu menam de wobaeɛ yɛ asɛm de ase ɛtie bɛrima na ne nom asɛm mm. na bɛrima katakyie so sɛ ɔbɔ dua ma lady bɛrima wei so ɔnsua nyansa kakra aa kɔbɔ dua ɛti wodwen sɛ wosɔ nka wo anaa ɛdeɛ na woyɛ yi abie no nya wo dea wontɔ asase wokura so wokura no woyɛ bɛtumi gyaa wo ne bɛrima katakye te sɛ wo wontumi ntɔ plot ɛnsi fie obi fie na wakɔ han na wɔyere te fie obi na wakɔtrɛ mu no wobɔ dua wɔ fie hɔ mɛdi ne ho yia papapapapapa wei wɔ ne ti ne ti twa so a Saa bɛrima wɔ ne ti ne tua kwa. Fie no koraa ne yere wɔ bi. Yɛama ne yere nko afie mua wɔ adwa ase kotee. Nso still ɔse ne nua bɛrima den deɛ ɔne ne yere aka abom so ɔmbɛfa. Nti wɔpɛ kwan atɔn ne nua bɛrima no fie no ɔne ne kunu no. Nti saa deɛ fie ofo no nti wɔn antu a ɔnya kwan ntɔn. Ɔne nua no so ɔte aburokyi no nso sɛ dɛn? Ɔne so ɔte aburokyi no ɔde n'akyi agya me. Hello. Hello. Hello, hello, hello. Ẹja pia. Mami. Ma ama akye ẹ te sɛ. Nyame adom pa kyena nso mama. Nyame adom me ho yɛ paa. Wei deɛ wa wo maame yɛ ɔhene ninie. Ahemfie TV. Wow. Yo, me wɔ ha na berɛ bi di asɛm bi aba na mente aseɛ me de asɛm no eh, me nte aseɛ bi animu ma me. Ɔse ɛyɛ me sɛ mote fie na Wosi eh wama ebinom 4 days sɛ wɔn ntu nti wabɔ wɔn dua deɛ wɔn mma nyinaa da ase. Na me sɛ ah ɛdeɛn na ɛbɛba sɛ obi bɛsɔre sɛ wɔbɔ dua biribi wɔ hɔ a wɔnka wɔse biribiara ni hɔ na wose wo na wo ma wɔn bɛtena fie nti wɔn ntu ɛna wabɔ dua no ɛde ne mma nyinaa da ase na me de asɛm no suhyɛ fa yɛ mua wadaworoma ɛna mebusa sɛ ɛdeɛn na ɛsiiɛ. Oh, that's it. Hello, ma. Hello, Apia, me tie o. Meda ase paa. Aberante na ɔka no ɔsɛ yɛfrɛ no sɛ mpakyɛw ɔdaroma. Ɔse kejasi ɔno na ɔyɛ caretaker wɔ fie hɔ. Nti ne papa ne papa ne kura na ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ caretaker. Ne deɛ ɔamɛ ɛne sɛ pepa o sɛ deɛn yi o ɛno deɛ biara no ɛho hia duabɔ no ho asɛm no na me mente aseɛ because kwan a ɔfa ɔɔka no nipa mmɔ dua kwa sɛ wobɛsɔle ada ko sɛ mebɔ obi dua sɛ mama no 4 days biribi ɛwɔ hɔ nti bɔne koro a asi no ne yɛpɛ sɛ yɛhu. Bɔne bebree na ɔno ne aberanteɛ no ɔno kɔ ɔkɔpa akyɛw ano aberanteɛ no koraa mede bɔɔ no koraa no ɔkɔpa nto akɔpa akyɛw anto a nti no sɛbi sɛ menim deɛ nti a ɔno koraa nso di akyire ana ɔno nso koraa ebi aka no nti obɛdi akyi ne bɔne bebree na wɔdi me bɔne bebree na saa aberante no ɔte hɔ no wɔde adi me ɔgu so di. Apia, ɛde ade wayɛ wo dɛ yi wadaworo nti ne yɛpɛ sɛ yɛtie wabɛtena ɛka ne dɛdɛɛdɛ no ebia biribi wɔ mu na yɛn nso yɛahunu. Good morning, good morning. Deɛ kyɛ ne sɛ ma mentwa ne ntɔfa aberante ɔte hɔ no menim no menim baabiara sɛ ɔyɛ caretaker mekɔ na mese ɔyɛ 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 landguard ɛfiri sɛ mekɔ awareɛ mekɔ awareɛ no na me ne ɔba no awo mmiɛnsa na ɔbaa no papa na ne ho dodo kakra nti yɛkɔhwɛ papa no ma papa no almost bɛyɛ 4 years ni na papa no firi mu of ayɛ ne will papa no yɛ ne will no na ɔde efie no bi ama ne ne ba ba a memeware no. Wase no de fie no bi ɛdan efie no bi ama ne ba baa no. Ayi awo tim nkɔ no papa no de ama no daadaa ama yɛtim bɛɛ 10 years kora na sɛ ɛyɛ bɛɛ 6 years ansa na papa no efiri papa no yɛ will de ama ne ba yi efie ama ne ba yi aberante ɔte wei ɔyɛ ɛyi ɛɛ amena mi sɛ ɔyɛ ɔyɛ landguard papa no yɛka ne will awie na aberante akɔfa will bi aba sɛ efie no a meri meri yɛde maa no no ɛyɛ ne nua bɛrima bi a ɔwɔ US ana wafa no as a power of attorney ana odidi mmɛnsɛm ɔmfa kɔ court ntumi mfa kɔ court adeɛ kye a na ɔkɔfa police fa ba sɛ ma yɛ sei wohu deɛ mayɛ na yɛde makɔ police station. Na na aberanteɛ no a wɔte fie hɔ no na ɛma no direction. Na nkasa nyɛ mu nyinaa no, yɛkɔtena fie na mede aberanteɛ no mesɔɔ ne nsa de no firi Ashtown. Na ɔne obi te na mesɔɔ ne nsa sɛ o, sɛ ɔne obi te deɛ a, ɛdan da ha, ɔmmɛtena hɔ. Yɛn nyinaa firi Ashtown na yɛbɔ abrabɔ. Nti ɔmmɛtena na ɔbɛtena. Na papa no ɛwidi yɛwidi ne whole a aberanteɛ no ɔte hɔ no sɛ will bi papa no ayɛ will ama wo na ɔno nso anya the power of attorney afiri me yere nua bɛma panin wɔ America no. Ɛna ɔmo mmienu akolide na adeɛ station adeɛ kyena court adeɛ kyena police station ɔse ah na deɛ na meba ma wo wo de sakra de ɔbɛ fia sɛ baabi fɔ tito because wo ni baabi te ma boa wo. Mm ɔbɛyi wo afiri hɔ nnipa da biara menka yi wɔ ɔtena ɔno ɔmaa no baabi tenaeɛ no ɔnso ɔkɔyi no afiri hɔ. Ɛnti na wo wo a wo no masɔ wo nsa de wo aba matɔ aduane di ama matɔ aduane ama wo di pɛn matɔ ataadeɛ ahyɛ wo pɛn wo yere Yareɛ kaa wo yere maa me ne me yere yɛsɔɔ mu. Ɛsɛ na wo na ɛsɛ deɛ wode me nam yi a wo na wobue pono ma policefoɔ ba me so anadwo 1:30, anadwo 2:30, anadwo 4:30. Oh mama, akɔ so six good years ni. Meka kyerɛ aberanteɛ no sɛ baabi a ɔte no ɛhɔ no nwunu, ɛdeɛ efi ne sɛe. Nti mehyɛ no ɔmfa rent no ɔntu na me wife nyɛ uh, renovation. Na ama nso deɛ ɛyɛ ɔne ne nua bɛrima asɛm, ɛyɛ nnuafoɔ asɛm, wokɔ deɛ wobɛhan dan. Aba no sɛ ɔntu ne ntu kyɛ no a, meyɛ me kɔ a mede no baa fie hɔ. Na ɔse, Ei, come on! Saa na woyɛ? Ɛma aberante no a ɔte hɔ no a ɔse yɛfrɛ no KJC no, ɔno koraa duabɔ no koraa mede bi gyee no. Magye no agye no, nti ɔbɛba, bɛnya aboterɛ. Nti last one yi, deɛ ɛhyɛ me, ɛhyɛ me abufuo within 6 years, last, last one yi was last 2 weeks. Aberante no a ɔte hɔ no baa me fie hɔ a ɔse mabo no ama sɛ ɔkɔtwa report sɛ mabo no ama, kyerɛ sɛ mabo no fie hɔ ama ɔyɛ doctor's report bi ɛma aberanteɛ no a ɔte fie hɔ no a memede ne baeɛ no di ho adanseɛ, ɔne ne yere di ho adanseɛ sɛ ae mabo no ma akɔ Swam police station ma me nyame na ɛfaa fie ɛbaa mu a a CID foɔ no kɔhwehwɛ mu a ɔmo hu sɛ ɛyɛ nokorɛ a anka by now nka mewɔ court a kɛdi m'asɛm nti ɛbaa jail a yɛgyele me na mese saa saa sɛ me mensɔ nsa fa mma fie ha na ɔno kɔrɛgye so kɔfa fake document nda Fake ade deɛ ɔyɛ land gas ne deɛ a ɛneɛ me sɛ metwa ntorɔ deɛ a ɛneɛ nsuo no nku me sɛ me mede me ti twa ahyɛma sɛ metwa ntorɔ deɛ nku me na mmom sɛ wode ba adeɛ a na wode wo ho akɔbɔ aberanteɛ a mekura menim no baabi adeɛ a ɛneɛ nku na mefa mu nam yerenom no ase ne wo mma ɛno ano no mama. Meda ase. Duabɔ kyi obi a wadi fɔ. Enti sɛ mofii sɛ deɛ Appiah reka no ɛnyɛ nokorɛ a, ɔno ara na dua no bɛku no. Enti sɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ ɛwɔ mo hɔ a. Ɛbɛtumi aba mu. Eh, my lady, asɛm no nyinaa ne sɛ yɛkenkan nsamanseɛ no mhm. yɛama wo yere nko afie mu a ɛwɔ berɛ ma ɛyɛ kote a wo yere na berɛ a obi abusuasɛm a asɛ wogyina mu gyan saa no wo interest paa ne sɛ ne interest wɔ mu ne sɛ papa ne ba bɛ Ɔyɛ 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 azaa ɔyɛ korɔnfoɔ. Dabi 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 apia ɛno deɛ me maame keka saa nsɛm no yi ne firi so ɔyɛ azaa ɔyɛ korɔnfoɔ abɛwia wo. Challenge ma no nfa ne krataa mmra. Dabi tie duabɔ dabi a meka sɛ dua kye obi a wadi fɔ eti dua no a wabɔ no sɛ mo nni fɔ a mo ma ne nhyɛ mu ɛ mo haw ne sɛ. Me me de me ni fɔ ne mu nhyɛ a ɔhyɛ wɔn sɛ ti o ɔpɛ fie na tɔn. Mo mo ntu. sɛ wabɔ dua Wɔn deɛ sɛ nhu ato wɔn so. Ɛne ɛne ɛmu di fɔ. Sɛ menim sɛ me adeɛ no abira ne yɛ no menyɛ hwee a 4 days no du a mentui. Nokwasɛm. Dua bi nso na wɔbɛku. Ya. Nti sɛ deɛ ɔreka no sɛ mema sɔ wo nsa ma woabɛtena baabi na ɛnɛ deɛ Woyi ma yi woyi tena. me mase Ɛyɛ ɔno na atwedeɛ ɛsɛ ɔno deɛ nsa. Obi pɛ dan. ɛne ɛberɛ Oo, a ɔnam ne tie so, to na bo. agya sie ne nyinaa no dua no bɛkyerɛ mu. Ee, ɛnam ne so. Deɛ Appiah ɛka yi sɛ nyɛ nokorɛ ɛna ɔno nso abɛtena hɔ ɛna obi bɛtena hɔ bi ɛna ɔmpɛ sɛ obi bɛtena hɔ bi obi a ɔno n'adufo di pɛ nti ɛna wabɔ dua edua kye obi a wadi fɔ eti wɔn ntena wɔn baabi na dua no mpoma mu ɛnɛ nan no du a ebɛhɛ deɛ dua Yɛbɛhwɛ deɛ bɛka no. Eti sɛ deɛ mo yɛ dua na kyɛ sɛ mo suro ɛna mo pɛ sɛ nipa ba mu no yɛda ne dua simple me deɛ me ma me judgement no no eti sɛ apia no deɛ woka nyinaa yɛ nokorɛ. Ɔnni nyinasoɔ biara na wakɔbɔ ne dua deɛ a, ɛneɛ sɛ ɔno ara na dua no bɛku no. Na papa aboa. Ɔnni nyinasoɔ. Ɛneɛ ma dua no nyɛ adwuma. Ɔnni nyinasoɔ. Na mmom efie hɔ na ɔgyina bɔɔ dua no. Ɛne soma kɔ hene hɔ na wobɛtumi de akɔ. Ɛneɛ wobɛtumi de akɔ na ne soma kɔ hene wada ama na ɔma to nsa because obi a yɛafrɛ no wantoa koraa ɔse ɔnane deɛ ɔwɔ ne nyinasoɔ. Yes. Ɔwɔ nyinasoɔ nti a ɔde abɔ dua no. Enti sɛ ɔboa a, ɔno dua no mfa ne ho nkyɛ no. Saa pɛpɛɛpɛ. Enti sɛ mo nso modi fɔ deɛ a, ɛnneɛ na moakɔpɛ kwan ano brɛbrɛ ma baatɔ Na wakɔdane. Na wadane. Nyɛ saa deɛ a, ɛnneɛ poma mu. Mmɔfo bɛdoa. Ɛyɛ ha me, me. Ma ma lady eh, me nua bɛmɛn asɛm no ba saa nneɛma no brɛ mo mo bo ase o wobɛwu obi abusuasɛm wɔ aburokyire na medidi nsɛm akyi no abusuafoɔ no bɛtumi akuwa asɛm no nipa baako ɛna ɛyɛ nsamanseɛ mhm. tie tie yɛkɔɔ high court no nyamekyɛ wei ne kɔhyia mmienu court faa last will last will no yɛmaa ɔyere fie ɛwɔ adwa ase ɛne yɛde baabi a wotii ma ne nua bɛrima deɛ ɔwɔ aburokyire no deɛ ɔwɔ aburokyire no na ɔno amena mɛtwe ne ma nso ɛbrɛ a asɛ sɛ wo na wodidi mu a asɛ wobɛyɛ a na wakɔgye ho wuo yi dɛ ma ne nkɔgye ho sɛ wama mpa wɔ afa toni a mede ɛhwɛ ne nɔɔma wɔ ha ma no ɛma no aha yoo so ate ase nti bi kɔɔto a yɛkɔɔ yɛ wɔ will no mu nyinaa me ana meyɛ biribiara okay so ho ɛna wo kuro yi ne wo yere ɛde asɛm no kɔɔ rent control sɛ ɛbɛduru ma bi sɛ ɔmmra wɔn de asɛm no kɔɔ rent control sɛ obetu wɔn a wotu wɔn sisi yɛ yi ɛna rent control foɔ frɛ yɛn nti ɛkɔɔ no wɔn hwɛ will no yɛ sɛ daabi muntumi ntu wɔn nti mutu wɔn nyɛ yi ɛna rent control foɔ maa yɛ letter sɛ yɛn sɛɛfo wɔn mum two times wɔn ama ɛna wɔn maa yɛ third letter sɛ yɛn fa nkɔ kɔɔto ɛbɛn wɔn ne yɛn nkɔ tu wɔn kɔɔto no yɛde asɛm no hyɛ so na wɔn sɛ o efie no kora yɛbɛtu ababaawa no asɛm no fa baabi wɔ high court ɛna judge no maa ne time sɛ na asɛm a yɛ deɛ wɔ court ah wode nyabotrɛ ɔnkɔfa dabi ɔde yi ano ansa aberanteɛ no a ɔkasa yi ɛna yɛkaa sɛ yɛnkɔtu no ɛwɔ kɔɔto wɔ yɛnkɔtu no kaa sɛ monkɔtu mutu no yɛn na wɔn se asɛm no fa baabi wɔ high court ɛna judge se kɔ kɔfa adanseɛ bla na nti ɛhɔ no mu nwie wode tie wɔn na ha ya ɔde yi ano yɛbɛtumi ahame yi ano mehu baabi a meka yɛnwie eti yɛnwie di anyamokyerɛ nyamokyerɛ yɛsɛ yɛbɛtumi de contempt yes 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 asɛm no wie dabi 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 asɛm a wɔkɔtɔ ayɛ nwie yɛ no wɔyɛ afiri court nana gyesi nana gyesi ɛnyɛ mi na na adeɛ na asɛ wode asɛm aba na yɛyɛ ka deɛ bɛboa wo wahyɛ spɛs wompɛ sɛ wobɛtia wo kɔɔto asɛm ɛyɛ asɛm ni tie kɔɔto asɛm nana gyesi yɛbua mmuaeɛ no w'ani annye ho. Ɛno na yɛtena ase na yɛn nso yɛakyerɛ yɛn adwene na yɛbooboo ho na yɛhu sɛ kwan foforɔ bi wɔ na asɛm a ɛda kɔɔto a yɛnnya nwieeɛ no menni ho tumi sɛ mɛdi. Asɛm no ɔno ara na ɛde kɔɔeɛ na ɔsɛ hyɛ wɔn sɛ kɔɔto no nwieeɛ no wɔn antu a nsuo no nko mfa mma no ase ɔno ara na ɛde kɔɔeɛ o. Ɛne sɛ ɔno na ɛbɛwu ɛ. Mese nana asɛm no a yɛreka no deɛ wabɔ ne dua wɔwɔ ne nyinasoɔ. Yɛ sɛ wo tiri mu fann a, tia mo anku. Momma dua no nhyɛ mu. Sɛ wɔn di fɔ na wɔabɔ dua bɛku no, mo nso a wɔreboro mo nnua no, modi fɔ a, dua no nku mo. Na papa yɛ asa. Enti sɛ monte ase a, momfa no nkɔ nsumankwa ahene hɔ. Me mena ne dua. Meda ase bebree. Abraham pɛ adwuma no no, ɔbɛdi w'anim de w'akɔ no n'asi. Ɔde wobɛkɔ n'afie hɔ. N'adwuma a wagye contract. Nekwasɛm. Malady, mede ma no bɛsie no, me nua bɛrima. Power of attorney no, ɛyɛ adwuma wɔ ne kwan so. Ɛduru mmerɛ bi a ɛmu yɛ den a, to wo nsa frɛ nipa no na ɔmmra mmɛtake, mmɛta wo kɔtaa no akyi. Ɛnyɛ nyina mu ara tura sen sɛ abusua no yɛma wo power of attorney nti no. Ɔno a ɔka no, sɛ ɔno ɔnka ho. Oo, ɔno ne yere o. Madamfo berɛ bi awu sɛ yɛ a, wɔn di abusua nim. Ɛnyɛ w'asɛm. Ɛyɛ ne yere bi na ɛde ama no. Ɛnyɛ yes. Ɛwo wo wo nka abusua no ho. Pɔfo atɔ no yɛ krataa ɛna bra na ma wo tum ayi kɔ ayi lɔya tumi ɛna watwerɛ ama wo ɛna ɛkyɛ sɛ wodi akyire. Me papa adeɛ me nka ho. Wo papa deɛ. Efie no ɛde ama me papa. Wo papa. Ɛɛ ɛne ama wanka ne saa wo ɛne ama ɔno nso ne yere bi. Daabi ɔkasa ɔkasa ma nipa no. Ɔkasa nipa. Sɛ no ne pɔfo atɔ ne no. Ɛsɛ me papa no no. Ɛna ne kyɛfa no wɔde power fa to nneɛma sɛ menhwɛ akyiri ma no. Nnipa no yɛama ne yere bi. Ɔnyɛ bɛrima Papa no aburokye no papa no no. Ɔno ɔwo wo. Mpatsɔ ayi. Aha nti ɔko. Anti wokɔ ma papa. Sani. Ayo yo yo ndeɛ ne kɔ aso. But asɛm ɔsɛ asɛm no ɛwɔ ayi yɛbɛkɔ sisi a. Ɔ ma lady na deɛ atwa toɔ no kakra no koraa sɛ saa aberanteɛ no efie no ogyina bɔ odua no ɛnyɛ ne kwan so a. Ɛna mi se. Eti the way ɔsi aka sɛ. Aberanteɛ ni anim deɛ ne kwan so a. Ɔfa ne kɔ nana so. Na ɔnya ntitintintin na ɔso gyina fie. Na ɔno nso ohia ni a ne yere ɛnyɛ sika kakra. Wɔnkɔ o. Dabi. Saa nkurɔfoɔ yɛ wɔka ntoamoa no. Ɔsɛ papa no yale yɛ ɔhyɛɛ no. Bɛrima no. Asɛm no bere a ne kasa no ɔsɛ ne yere ne papa yale no ɔhyɛɛ no sis wɔboa na wo na mo nim. Ɛno deɛ ɔne ɔne bɛrima deɛ ɔnkɔhwɛ no. Sɛ bɛrima tumi anya akokoduro gyina fie bɔ dua no ɔno nso ne nan si biribi so bi asom bi ɔkɔ som yɛ ɛna yaboa ya wanya saa tumi no eti mi deɛ me se obi mmɔ dua kwa. Na ne kwa sɛ ntɛm nkɔ. Ɛna ɛbɔ dua nso na wo nifa dua. Ɛyi o nsɛm mfata me. Wei deɛ ɔyɛ tuntum dodo, wei deɛ ne ho nyɛ fɛ. Ɛma asa mmarima mu ara kɔduru pɛmpɛnsoɔ bi a ɛnɛ wotumi sɛ ɔbaa ne ho ɔfɛ. akyinam, animnam, nanso so wɔni bɛrima bi a ɔne nante more than 10 years ɔnhyia bɛrima. Ɛnɛ malady mi ehu sɛ saa stuffing chair na woyɛ no, ahoɔfɛ no ekuta wɔ no, Kɔbena bɛkɔ, Kwaku bɛba, Yaw bɛba, wɔn nyinaa bɛhodwo, wɔn bɛkɔ. Na ɔbaa na wonni animuonyam no, ɔbaa na na wogu n'anim ase, ɔbaa wo deɛ ɔnyɛ ɔbaa, wo deɛ wɔn nsɛm fata me bɛ yi, wo deɛ wo deɛ wɔn na si nneɛma, wɔyɛ house girl, wo deɛ wɔyɛ maid. Saa ababaawa no, ɔno na Onyankopɔn siesie no sɛ efie akonya. Anɔpa yi, fa bi to ho fo. Abrabɔ a yɛbɔ no, sɛ woannya ahobrɛaseɛ, kasa pa, ɔdwoɔ, ɛ, akoma pa, ne sɛ wobɛbu nnipa a, woanhwɛ a ɛbɛyi wo ato atwene abɔnten na wontumi nnya mfasoɔ bi ani so. Ɛnna efie akonnwa so na aba mfasoɔ ama mmaa binom anya aware pa agya wɔn nan so. Malady, meda ase. Malady, meda ase. Nyame nhyira wo papapapapa na ɔnyɛ wo kɛse. Da biara meka sɛ eh, wamfa mfiri soro amma wo a, wontumi nyɛ ho hwee. Deɛ Nyame ayɛ wo no, Malady, wayɛ wo yie. Na ɛno nso Nyame adom wo ho ayɛ fɛ. Ho ayɛ fɛ, ho ayɛ fɛ. Uh, Malady, uh, stuffing chairs ɛne fie akonya. Adamadwa. Malady, yɛ asɛm kɛse o. Asɛm a ɛyɛ ne sɛ Nnipa a yɛyi wɔn to twene no, my dear, times dodoɔ no ara yɛ yie. Nnipa yɛyi wɔn to twene ɛfiri abrabɔ mu, wei deɛ yɛka wɔn ka ho. Wɔdi w'ani, wo na wobɛkɔ afuom, wobɛnoa aduane, wobɛsi nneɛma, kyɛ sɛ efie adeyɛ deɛ wo na woyɛ. Ma no de saa nnipa no Woyi mu tɛ gyina wɔn nyinaa ɛnyɛ aware pa. Nso ɔkɔ awadeɛ no, ɔkɔsom yie, ɔtumi noa aduane, ɔyɛ biribiara nti bɛrima ɛhwɛ na ɛha no. But my lady, stuffing chairs no deɛ na ɛka? Stuffing chairs deɛ ɛka ne sɛ sɛbe nkɔdaa bi anaa mmaa bi wɔ hɔ a, mmɛɛmaa bi wɔ hɔ a my lady wɔn nsa nka, wɔn nan nka. Ɛno ara ne sɛ wɔn adware awie, wɔn te dan mu na wɔn miamia phone. na ɔdidi na ɔkɔ ba na bɛrima wei frɛ no na wei yɛ se ne nyinaa no malady, ne nyinaa malady, ne nyinaa no ɛtumi kɔkɔ wie sɛ saa nipa no yɛbɛposa na aposa na aposa na ɛbɛduru baabi a malady ɔpa awadeɛ no na awadeɛ no mma yɛyi no to twene. Ba sɛbi sɛbi adamadwa ne so mfasoɔ a wɔwɔ no malady ɛyɛ bebrebee. Adamadwa wɔ fie a, sɛbe wonyini kɔduru baabi na wo sisi koraa ɔyɛ a, yɛde si adwan ma wodware. Yɛtwi mako a, adamadwa. Yɛka banku a, adamadwa. Adeɛ bi a yɛyɛ wɔ fie biara no, ma no de yɛmfa stuffing chairs no mɛsi abɔnten mfa nyɛ o. Stuffing chairs no deɛ yɛde asi dɛm, ana sɛdeɛ wokyerɛ mu no, obolo foro, ateateafoɔ foro, Ahiafoɔ foro, asikafoɔ foro, enti bɛduru baabi no ɔbɛyɛ mmerɛ. Wohu sɛ wo nsa nka wo nan nka na wodan mmarima nti mmarima aposa wo ama nnɛ w'ani bere sɛ ɔbɛware ayi wo totwene. Deɛ ɔtena fie sɛ adamadwa a ɔsome na ɔyi efie adeɛ no nnɛ yɛapagya no a yɛde no asi mmapɔmma dwa so. Yɛbɛsrɛ nnɛ anɔpa yi ma lady sɛ woyɛ stuffing chairs anaasɛ woyɛ adamadwa. Woyɛ adamadwa deɛ ɛneɛ brɛ wo ho ase wɔ abrabɔ no a wobɔ no mu. Egya de akonya biara no ma lady onim nanom yie nti ɔnam a na ne koraa ɛhyɛ ne bɔtɔ mu a na ɛkura no. Ɛna stuffing chairs foɔ no nso ma lady woyɛ hwan kyɛ sɛ nneɛma a ɛnsɛ mfra na tɛm bi ɛfiri wɔn anum ba. Ma ɛnyɛ stuffing chair ma yɛnforo nsi na yɛforo si ma lady stuffing chair bi wɔ hɔ a akwadaa wɔforo na wɔbu afu ne wɔm na wɔyɛ sɛ na deɛ stuffing chairs ɛyɛ me tan kakra yɛ a mema obi ahunu sɛ wode leather nyɛ papa yɛ stuffing chairs a ɛno no ne wo skin no nti afei skin no baabi bɛyɛ tuntum, baabi bɛyɛ kɔkɔɔ, baabi bɛgyinagyina mogya, afei na wotwam. Nti yɛbɛsrɛ sɛ nka nnipa nyinaa bɛtie anaa obi a ɔtie bia no bɛtie no yie a, kama lady wɔnyɛ sɛ adamadwa, ɔmmrɛ ne ho ase ɛnhyɛ nnipa ase, wɔn deɛ ɔmma nkurɔfoɔ nkeka ɛna wei deɛ wagye mi na wei deɛ wayɛ sɛ, wo deɛ tie tie fa wo kwasia pɛ nyini kyɛ na bɛhunu sɛ berɛ bi bɛba, ɛberɛ bi bɛba wo ho bɛba mfasoɔ ama abusua a wofiri mu, ɛberɛ bi bɛba nnipa bɛte w'ase, nnipa bɛdi w'akyi aba abɛkoto wo bi. Efisɛ wobrɛ wo ho ase. Malady, sɛ wo ne aberewa tena anaa ne panin bi tena a, wɔ fie na ɔtete wo a, Malady, ana ataa hunu saa nneɛma wei? Obi a ɔno firi sɛ ɔno deɛ ɔno ara ne ɔno ara, enwi egu no kɔn, kyerɛ sɛ ne nsa nka ne nan nka, deɛ ɔnim ara ne mmarima ne mmaa no, ɔgu wɔn so. Malady, duru baabi a, wobɛyɛ mmerɛ. Enti brɛ wo ho ase sɛ adamadwa na sɛbi, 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 daakye, daakye, daakye no, wo so mmra mfasoɔ mfa mma w'abusua. Malady, Nyame ɔnhyira wo. Na ɔnyɛ wo kɛse sɛ daa ne daa ne daa no wonya bi de brɛ yɛn, yɛ a yɛsoso yɛde bɔ yɛn bra. Wobɛyɛ Adam adwa ama yɛnhu, ɛna abɛyɛ stuffing chairs wɔ dan mu nso ama yɛnhu. Na akɛsefoɔ foro, nketewa foro, ahiafoɔ foro na asikafoɔ nso so foro. My lady meda ase. Meda ase diifoɔ. My lady. Yɛto nkra yi de akɔ Akyem Ɔdaa. Wonderful. Divisional command. Kama. Mafrɛ Eastern Regional Commander. Na ɔsɛ Ɔdasoa, mewɔ meeting enti mesrɛ wo ara. Mepɔne a. Mewie a yɛbɛdi nkɔmmɔ. Nokwasɛm. Na ɔman no a yɛwɔ mu no, mmara yɛ adwuma. Nokwasɛm. Sɛ wofei sɛ obi ayɛ wo bɔne a, fa mmara kwan so. Na fa n'ani ne ni. Na sɛ obi ntumi ntena baabi sɛ ebia mewɔ position bi nti, na wafrɛ obi wɔ phone so, na apolisifoɔ atwetwe atuo de akɔ intimidate obi. Saa nsɛm hunu no, ɔman wei mu seesei a democratic dispensation no a yɛwɔ mu no, ɛyɛ nsosɔ so. Ntaadeɛ ahunahuna atwam. Sɛ wo feel sɛ obi ayɛ wo bɔne a, kɔ police station. Nokwasɛm. Asɛm bi a esii yɛ ɛm sɛ nnora o sɛ dabɛn yi, wɔ wura bi na baabi a wakɔ tena, ɛkwan nyɛ. Ɛna ɔse ɔpɛ sɛ ɔyɛ kwan no o, na mo nyinaa mo yɛ dɛn? Ɛfa so. Mo fa so, mo de Na ɔno mo nko car. ara na ɛbɛfa so. Na ɔno nko ara. Ɛna ɔkɔ frɛɛ obi sɛ ɔmɛyɛ kwan no, nti nipa no charge no. Ɔno deɛ wakɔhyɛ dɛn? Wakɔ boy no akɔfa wheelbarrow ne adeɛ a ɔde sesa. Ɔfele. Ɔfele. Ɔhyɛ dɛm. Deɛ ɔte yɛ ano sɛ pampampan. Apolisifoɔ kurakura tuo. Ne yɛrebɔ ne pono mu. Adɛn a obi a ɔte area hɔ sɛ blocks boy no a ɔbɛyɛ kwan no ayi blocks no bi de ayɛ ɛkwan no nti yɛmmɛkye no. Ɛna bra no sɛ ao. Na me wɔ dɛ me mede adwuma no maa no no menim sɛ ɔbɛ use blocks eti ka ne fɛ mu mpo a Bra m'anim. oh bia bra nipa no a wokaa sɛ ɔmɛyɛ kwan no wayi me blocks o na prosifoɔ kurakura tuo Blocks wɔ ho. Ah etuo na deɛ ɛtan ne sɛ yɛkɔɔ mu kɔɔ mu no yɛ asan ne obiara apolisifoɔ no girl no nso a wankɔyɛ complain biara kyɛɛ sɛ Wɔn nim aprɔsifoɔ no ɛne ɛfaa fon frɛ no sɛ ɔmo fa tuo na me se me ma ɔmo up to Friday. My goodness. Saa aprɔsifoɔ no agyere ɔmo bɛkyerɛ mu. Ma frɛ Eastern Regional Commander ɔsɛ Adazoa me wɔ meeting me srɛ no ma me wie yaa ɛbɔ one pɛ me frɛ wo. Blocks ho. Enti no sɛ saa na aduru sɛ obiara bɛtumi atena ne fie na wafa fon apolisifoɔ. Ɛyɛ adwuma, ebi yɛ adwuma yɛ bɔ ma bɔ so. Commander dada na ɔwɔ akyem ɔdan papa de ka. Mm. Baabi obi anyame nhyira no. Mm. Yɛ adwuma. Mm. Yɛ papa na na ɔyɛ ne buadi bɔsoma. Nana nyame nhyira wɔn wɔn yɛ adwuma. Papa mpiani. Wɔn di akyire. ASP Linda Linda Boateng. Nyɛ no ama midwife. Ɛyɛ akɔda 2 weeks. Wɔn yɛ adwuma. Ɛna bi nso a. Sika nketenkete Pɛsɛmenkomyɛfoɔ no. yɛde bɛma no adi nti, na wasɔre atwitwi o. Mese, akyerɛ ɔmo bɛkyerɛ mu. Up to Friday. Nipa na ɔse ne blocks no no no, ofii sɛ obi afa n'adeɛ a, fine, Ɔkɔyɛ case. kɔyɛ case. Ne yɛn mɛkye no. Ne yɛ mɛkye no. Ne kwasɛm. Ne yɛ hwehwɛ mu. Ne kwasɛm. Na sɛ wotena wo fie. Fa phone. Fa phone. Bi ɔda. Frɛ aprosifoɔ ɛne ɛtwetwe atuo ɛkɔbɔ obi pono. Jesus Christ. Kɔyi ne pie. Baabi aduro no. Na na ma lady me kura de mpɛ sɛ mehu sɛ sɛ mpo wafa blog a ɛkwan no wɔmfa so bi. Wɔfa so. Ɛkwan no wɔmfa so Yɛ bi. nipa bɔne. Ɛyɛ na nipa bi adwen Nipa bɔne ɛwɔ nipa bi tirim. Nipa difoɔ. Ma lady. Deɛ na wɔn expect sɛ bɛto nipa. Ɛhɛn. Oh, A na wɔn yɛ. ama. Eti ɛyi wɔn ya. My goodness. Na wɔn fi sɛ ɔdan no gyama nka yɛbɛhye. Eish. Yɛbɛwu. Eish. Ɛna nyame nso deɛ. Amana masa. Wɔbɛhyira obi. Dabi. Onyame ɔne w'abusua pɛ no. Tumi nyina wura no no. Onyame ɔne w'abusua pɛ no. Dabi. Enti no ahoɔyea. Aba. Ɛne anibrɛ. Ɛna ayɛ nipa. Ebi mu didi nkwasasa na me se. Up to Friday. Ah, me se Eastern Regional Commander. Ɔse ɛbɔ one a ɔhene ni. Ɔyɛ meeting. Me yɛ meeting mɛ. Yɛ wie yɛ yɛ bɛ ka mo afɛ. Ɔse ma mi mpo mi nfrɛ no. Ɔse na ayi ma mi amɛ frɛ no. Me da ase. Na yɛ kɔ ɔdaa divisional commander no hɔ. Na ɔmo nkyerɛ mu. Because yɛ wura mu no yɛ sɛ nsoma obia. Sɛ obia nkɔ Ɔti sɛ apolisifoɔ mmienu no wɔn twe. Obia kura tuo. Wɔn a mɛkyerɛ. Ntɔ ɔnyaa me. Wɔn a mɛkyerɛ. Etuo nso maa ne deɛ Ghana man tuo o. Ana wo nkoa wafa de di nkwasɛm. Ɔmo aba abɛkyerɛ mu. Ɔmo bɛkyerɛ mu. Deɛ Ɔmo aba ɔfa abɛkyerɛ tuo no. Adɛn na obi tumi tena ne fie na wafa fon Ɔma afrɛ order. apolisifoɔ? Ɔno ɔnyɛ obiara. Dabi. Na mo mɛyɛ sei. Esiane sɛ onim polisifoɔ, Nti ne deɛ- nnamfofoɔ ne wɔn, ɔmema wɔn 20 cedi ne 50 cedi. Nti no ano no. Momfie tuo. Ɛmfa nkɔ. Nkɔ obi fie, ɔnyɛ bɔne biara. Blocks. Ɛna. Nti policefoɔ no bɛduru hɔ no na wɔn hu nipa no ɛna afei deɛ wɔn afɛle. Oh wei deɛ sɛ nyɛ bia ɛna bra no sɛ blocks na ɛsɛn ɛna ɔse oyi maako maako 52 ɛna ɔkɔtɔɔ ne blocks. Ɛde abɛgu no hɔ. Ɛde abɛgu hɔ na wode wo kaa fa hɔ bia. Na Nyankopɔn. Ɔtwea wo kaa. Ɔtwea wo kaa. Ei nnipa yɛ ti pɔnkɔ so paa o. Mesi difoɔ yamɔ wɔn up to Friday. Me na meka kyerɛ malady. Polisifoɔ no. Anyɛ saa mesi. Agyere wɔn kɔ kyerɛ mu kyerɛ owura no. Nɛ deɛ ɛde asomdwe kɔda. Nte saa egya no. Because n'abra mpase na anyɛ saa nnipa a wɔn ti baabi a wɔn yɛ vulnerable a asɛ wɔn ni kama. Ehu atɔ wɔn so. Atetee ne ehunahuna. Ɛyɛ too much. Ɛyɛ too much. Ahunahuna. God bless you. Ntaade ahunahuna. God bless you. Sɛ sɛ obi nim obi wɔ baabi di a, asɛm to ne di a, yɛn kɔwu. Minim sɛ mahu Prophet Roger prophecy bi a ɛnaano ɛm sɛ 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 ɔyɛ saa asɔre no wɔ Nkran o sɛ Kumasi o minim maame bi a wakɔ asɔre ɛwɔ Prophet Roger ɛna ɔse maame sɔre wo kun ti na wobaeɛ ɔse na ɔbɔ odin no inspector deɛ bɛɛ deɛ bɛɛ deɛ bɛɛ eson ɔse me kun a Ɛna ɔse ɔwɛn na ɔse ɔyare na ɔse wo kun yɛ evil. Kaish. Na wo kun ɔnnya nkwa da. My goodness. Adɛn a sɛɛ papa no yɛ polisini no ɛna Roger san bisa no sɛ hwan ne yɛfrɛ no Nana Owusu Ansa no ɔse ɔyɛ me kwanamfo ɔno nso yɛ polisini ɔse ɔmo mmienu ɔne wo kun bɔne a ɔmo adi yɛse ɛna ɔse ntɔkwa bi si galamsey site ɛna obi de abaa bɔ obi kwan akyi nipa no a ɔkɔ pata no ɛna wɔn de asɛm no hyɛɛ no sɛ ɔno na ɔde abaa no ɛbɔɔ nipa no because nipa no wui na deɛ ɔdii bɔne no asoa 9 billion de akɔma polisi no wɔn akyɛ so wɔn tom na wɔn akyɛ so na wɔn atwa asɛm no de ato obi a wɔn nim ho hwee patafoɔ ne yɛde no akɔtum 45 years Jesus Christ Prophet Roger ka asɛm no nyinaa sɛ kyerɛ maame no maame no sɛ yɛ nokorɛ na wɔn de sika no korɛ brɛ me kun na mewɔ hɔ bi ɛna Roger sɛ woyɛ nipa bɔne Na wo kun de ne position afa nkurɔfoɔ yerenom bɔne a papa no adi. Ɛna ɔsɛ yɛde nipa no tum wagya sɛ ɔsɛ wanya 10 years. Wo kun yale wanya sɛ ɔsɛ 8 years ni. Ɛna ɔsɛ agyerɛ ɔba bɔnten ɛbɛkasa asɛm na ɔmde to. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ saa. Wo kun bɛwu, wo bɛwu, wo mma because nipa no ɔdam no yɛsɛ ne yere kɔtena nsuo mu. Akasa. Na wakasa. Wakasa. Ɛna nsuo no yɛ nsu baatan. My goodness. Na wasom sɛ twam. Okuram. Nsuo no nyɛ adwuma ma yɛ. Ɛna ɔde code. Ato soɔ. Obi ntumi nsie. Ɛna wasili. Multinational duabɔ no bi. Eti nipa yɛ nipa bɔne. Nikwasɛm maledi. Nipa yɛ nipa bɔne. Ɛdeɛ ne yɛ gyeɛ. Yo, eti mi deɛ, mi sɛ na Abraham. Up to Friday. Friday. Up to Friday. Mo fi sɛ nipa no ayɛ bɔne a. Yɛnfa no nkɔ mmara no mu. Asɛm bi ani hɔ. Obi nkyerɛ ne fie. Ɛnfa fon. Hwɛ yie a, obi a ɔwɔ tumi. Ɛbɛyɛ saa de no. Ne fie na wahɔ da ne akɔ bu obi ne akɔ ku obi. Wobɛkɔ bɛkɔ na polisi adwumakuo no koraa. Wɔn nim hwee. Na nkwadaa bi a bɛfrɛfrɛ mu wɔn sika ni brɛ. Deɛ wɔn bɛdi nti. Wɔn na mɛkyerɛ mu. Yɛ ma kwan. Yɛ ma mɛkyerɛ mu maledi. Yɛ ma up to Friday. Na difoɔ maa ha na nso. Maa na. Maledi Nyankopɔn nhyira wo. Bubbles pub. Wa wa ɛna mi kɔ ɛni kyesɛ baabi ɛdi bɛ tia. Bubbles pub. Wo de bɛ hunu ka. Eti de bɛ hunu ka. Yɛn kɔm na na mi. Dabi yɛn kɔm ha. Sisi yɛ difoɔ yɛn kɔ. Yɛ wɔ Bubbles pub kan yɛn to aso. Bubbles pub. O de bɛ hunu ka. O de bɛ hunu ka. O ɛyɛ ɛyɛ. Amofo etie mi hɔ no. Amofo etie mi hɔ no. Ɔ maa ha na Nyankopɔn nhyira wo. Ɛnura nfa ti didi yie. Yɛdidi nkwa na mi sun ne mi wura hɔ. Aduane ne nam a ɔde brɛ me no. Ɛnyɛ nna nka sɛ sɛ yɛda so de abɛbia yɛ abɛkwa. Malaki. Abɛkwa abɛbia yi. Mesi me firi si to na tɔ mɛnum. Me firi si to na tɔ. Maame wɔ yi. Wɔyɛ asantene pia papa. N'ani ate. Na n'aduane so ɔdɛ. Wɔwɔ nkrakra. Wɔwɔ wrɛwrɛ. Wɔwɔ abuabunu. Ɛnura na wrɛwrɛ nyinaa wɔ hɔ. Ɛbɛrɛ Oh. Ɛnura na agye nni hɔ. Yɛfiri na sɔmuduro. Na ma ne ɛnura kyama yi kɔ duru hɔ na mɛnkɛ fufu asa. Mɛnkɛ fufu. Deɛ posi. Ɛnu na ɛna ɛgya. Maa na onya ɔmpɛ. Na ma ne di. Keesi ni wɛn. Na yɛ yɛ na yɛ yɛ bisa sɛ ɛɛ wɔdi ka yɛ advert dada na na ɔsi dɛbi o na anu yɛ amɛba mo hɔ ne social media ya na ma ne di yɛ kɔ yɛ nipa aba kɔ no ɔmo ɔmo ba no maame no nyame ahyira no. Mepatwɔ paa olive na abrampa fa pictures yi gu so na menka ho asɛm na mahwɛ yie a yɛde me bɛkɔ antenaa hɔ obi de me bɛkɔ akɔma me sista kɔsoa sɛ wayɛ wo deɛ picture yi deɛ ka ho asɛm akɔdaa yi. Pauli fa baako ka ho. Deɛ ɔhyɛ yellow no. Yɛse me nua ketewa akyem ɔdaa ɛna yɛse wei monhwɛ yɛse me nua ketewa na wɔkɔ sukuu na ɔfaa ɔbaa bi na ɔne ne wo akwadaa yi menim no ne yɛ kuromfoɔ nyinaa sɛ ɔsɛ me akwadaa no sɛ me maayewa berɛ mu eti menkɔ anim na menkɔgye akwadaa no eti na abrampa sɛ ɛbɛyɛ a yɛmfa me nkɔ antena nti monhwɛ sɛ wɔsɛ me ampa eti difoɔ monhwɛ sɛ wɔsɛ me a anaasɛ mɛhia DNA a. Malady wo de ɔsɛ wo. Ɔsɛ me maayewa bere mu. Ɔsɛ wo paa. Paa wuli fa baako ka ho. Ah ɔsɛ wo paa. Mekɔ mehwɛ platform so na ah Malady na gyina hɔ yi. Mekɔ de mebɔ wo din ayi. Yɛ so wɔn se. Malady ɔsɛ. Me biri nua ketewa na ne. Nokwasɛm. Menim no. Wo de ka wo de hwɛ ne se ɛne ne hwene no. Ɛne n'ani n'ani ase no Malady nokwasɛm. N'ani ase. Pauli fa deɛ ɔhyɛ blue ne bla na ne tenten no ɔmo hwɛ ne figure no ma me. Mm, just for say wɔ ɔso. Ne figure no. Ne na ɔmo se na nantu ne biribiara sɛ me. Eti sɛ bɛyɛ a ɛnfa. Ɔsɛ ne nsa ne nsa kokrombo ti ne ma lady. Mepatwɔ Pauli deɛ ɔhyɛ blue no. Eti sɛ wɔwɔ me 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 wɔyɛ yɛ mogya a mo di mo nyɛ gyeɛ. Ɔmo se ɔsɛ me dodo. Ah! Ɛdɛm ɛdɛm papa ɔno ayɛ wa ɛyɛ wa ɛyɛ wa malady ɛyɛ wa. Yii. Na wei a di wanyi sɛ deɛ ɛka yɛde bɛma mɛtumi. Ɛka bi yɛ mɛtumi. Ɛka bi yɛ nyina deɛ pɛ bɛ sopɔto. Yɛn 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 deɛ pɛ bɛ sopɔto. Ɛsi mi nua ketewa wokɔ sukuu ni ɛsɛ ɔne akora yi maame wo. Eti mi nimu no ne ekuromfoɔ. Wɔn ne ɛsɛnde. Maame ama wo nkɔla abere mu o. Maame ama wo nkɔla abere mu o. Na mi si wɔn nfa ne foto. Eti Kwame deɛ medi n'akyi mfiri aburokyi aba na wakɔgye foto na ɔte ama so mu ɛ. Ɛna mesi daabi mahwɛ yie de mbɛkɔ antena. Na ti kɔ nyinaa. Mia mi ka ma asɛm Ghanafoɔ akwadaa yi wɔsɛm yɛn mpa. Na ɔmo nkyerɛ ɔmo adwene wɔn. Wɔn si obi wɔn si mi obi hu obi fie sama. Ɛyɛ nokwa sɛm maledi. Na wohu mi picture ba. Maledi ɛyɛ waa. Saa mi ami kura. Ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ. Akwadaa ne sɛw. Ɔn sɛ ɛɛ obi ngu ne fie saman sɛ de na woka no. Emogya maledi. Emu odu. Emu odu sene nsuo. Ɛ edi mfie apem koraa koraa ɔba abɛhwehwɛ mo nti ne wahu ne yie. Wanya nyi mɛtumi ho ka. O maledi yɛ kɔ da bɛ na afɛ si yɛn kɔ. Mɛma ne dan mɛma ne dan. O mu obi ada di fɔ ma wa da. Mɛma ha da. Ɔsɛ yɛn ka ni ɔsɛ ma da yi. Mɛma ha da. Yɛn ka si yɛ. Mɛmi ti kuma ase. Na ɔno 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 ɔni dan. Maledi mi mɛ. Ɛsɛ sɛ ɔnkɔ na awɔ dan di fɔ. Asɛm a yɛ ka miɛ mɛ. Asɛm kɛseɛ sɛ ebu kɔ ba ma yɛ ya. Yɛde bɛkɔ ntena hɔ yɛ kasɛm a. Agyina nka osom osom agyina deɛ wo osom. Di fɔ. Ne mu mi hyɛ mi hyɛ ɔbɔ sɛ mɛma ne flat nfi hɔ. Ɛde adeɛ. Mɛma ne flat. Na na abrampa. Maledi yɛn kɔ. Yɛn kɔ animu. Yɛn kɔ. Yɛn kɔ animu. Dabɛ na apɛ sɛ yɛn kɔ. Sɛ November ɛbɛkɔ ɔdaa. Ayɛ. Program mi deɛ December. November mɛkɔ yie ɔdaa. Yɛ bɛ kɔ kogya o. Ti sɛ jama mi kɔ na. Yɛ bɛ kɔ kogya o. Dabi wo di kan. O kɔ a. Eye ni kan koko gya o ne kɔkɔ tete hɔ asa. Yɛ sɔ sɛ mi nkɔ la biri. Yɛ yɛ ne bɛ kɔ December o. Dabi November no mi nkɔ kogya. Mi na mi kɔ mi na mi kogya na ne wɔ ha no sɛ yi. Ɔn sɛ n'ano yɛ ka so obe kura baagi o si dabi. Ma ne dɔn sɛ nɛ wayi ne ho adi sɛ. Oh na sɛ na sɛ mi na mi na mi kura. Wo na mi kura. Wo na mi kura da kɔ. Wo na mi kura ɔkɔ guru so nsa. Ɔkɔ guru so nsa. Dabi ma ne di yɛ ma ne ti aseɛ no deɛ. Ɛdeɛ ma ne ti aseɛ. Obe kura baagi no. Na o deɛ deɛ duru hɔ no. Pauli. Ma ne di Picture bi ato group no mu sɛsi a wɔn sɛ saa picture no ɛyɛ me me picture no ɛno na wɔde sɛ me paa. Eti Pauli fa saa picture no to so na hwɛ. Wɔn sɛ anantuo ne deɛ kyɛ sɛ. Yɛba yɛba ɔda. Mepa nkyɛw wa Yɛba Pauli. ɔda. Yɛkɔgye. Ei ɛna Yɛba sɛ ɔda. mede ka odiifoɔ. Malady. Akora na nyi. Ɛnyɛ nyame de. Ɛna me yam hyehye me. Malady ka bi anim. Ei akora na nyi yɛbɛbɔ me ka. Ɔn sɛ onya nya Pauli adwuma mepa nyɛ a nkyɛw fa wobɛka to ma me. adwuma bi ama no ayɛ. Ɔsɛ. Sɛ onya nya Yɛ sɛ adwuma bi ɔkyerɛ adeɛ. Ɔn sɛ Oh na sɛ deɛ adeɛ deɛ ne wɔ mu. Ɛdeɛ Wɔn sɛ. sɛ pe picture wohwɛ me nan no a. Ah Malady wɔn sɛ wo de wo de hwɛ n'anim. Wo de hwɛ Pauli hwɛ fa n'anim. akora no to nkyɛn mi ɛhwɛ. Wo de hwɛ n'anim paa hwɛ wɔ nim. Fa akora no to Ɛyɛ nkyɛn. Malady a. Deɛ ɔhyɛ yellow no fa Ɛyɛ to Malady. nkyɛn. Pauli fa akora no to nkyɛn ni ɛhwɛ. Fa akora no to nkyɛn mi paakyɛw ni ɛhwɛ na Ghanafoɔ obi anyɛ agyi bi ma na ahwɛ yi a. Na o ma so awo dɛsɛ. Yɛde wakɔ. Yɛde bɛkɔ akɔma mi sista kɔsua. Wɔte TV so a n'ano dendenden. Ne fie deɛ na. Pauli mi sira fa to so ma yɛ. Ɔde to so. Sabirifo sɛ n'adwudwu n'anim. Aye. Aye. Ɔhene kɛseɛ paa. Nyɛ wei deɛ ɔhyɛ yellow. Ɔde ɔhyɛ yellow no. Ɔno ɔhyɛ yellow no. Na ne ntuo ne deɛ di fɔ ɔhwɛ am sɛ. Ɛndeɛ ne ka ne kɔ aso ano no. Ka ne kɔ aso ano. Wɔn si wei. Na mo nfa nto Naledi ho. Mo adaworo ma. Malady Malady wei di nyame anim ni. Ɛ o kɔ gya wei asɛm bi ani akyiri. Kakyɛ yi sɛ ɔmo mpɛ tissue mu na Asɛm bi ani akyiri. Aha Malady hwɛ o. Wo de hwɛ ne hwene no. Mali de wohwɛ ɛhwene no na wohwɛ hwene no na wohwɛ mu sɛ technically. Di wɔ de sɛ aborɔfo so deɛ sɛ wosi wei ne ɛde adeɛ. Technically. Mali de. Mali de ɛyɛ wa ɛyɛ wa ɛyɛ wa wei ni asɛm bia. N'ani ma. Mali di. N'ani ma. Wei ni deɛ. Ɔsɛ Mali de saa nyɛ sɛdeɛ wosi gyina hɔ saa na wɔn nso gyina hɔ o. Ɛtɔ da o. Ɛsɛ deɛ no. Ɛsɛ pɛpɛpɛpɛpɛ. Ewiase ehu obi wɔ too much too much. Saa mi nua koro yi amiri bi nso saa na mi maame te asɛ mi kɔ yɛ se ɔbaa bi one ba bi abɛɛma mi nua yi. Wayɛ bi. Kuba na ɔwɔ kɔ ɛna na yɛn yɛn nsa ne yɛn mɔwere fa yɛ papa. Ti mi hu boy na apɛ nam sɛ ɔfɔ akɔ asia nkɔgye wo ba. Kawa. Wu akwadaa ne nan so a. Ne gye no wagyi. Ka akɔgye wo ba. Na ɛyɛ wo dea. Ɛyɛ wo dea. Wohwɛ ne nsa mɔwerɛ so so a male de the same thing ɛne nna mɔwerɛ pɛpɛpɛpɛ. Male de wadi asɛm bi ani akyiri. Na nea yɛbɛpɛ bese. Asɛm bi ani ɔyɛ kɔ a wei no yɛsi di ano mo nya ama ne nka. Na yɛ nim na na mo koraa ma afa ama. Nti na deɛ ɔno case number one Agnes Buadu afigya ase ɔyoko. Ɔno wadwane no. Mm, run away. Ima ɔno na ɔbɔ kona do ɔno ɔde n'asɛm ba yɛ. Wa run away. Sɛ mmaa no ɔmo ba no ɔmo abɛdi ntorɔ. Ne kwasɛm. Ti bɛrima no yɛ bɔɔdu sɛ ɔno nso bɛba no. Ɔkɔ. Ɔbaa no dwane. Ɔkɔ. Ima no abu adu ɔno nso ɔkɔ tei deduako. Kɔɔ. Ɔda in ahemfie. Ɛnɛ deɛ gya no asɔ saa. Ne kwasɛm. Ehia napkin.